Ato Ghana adehye imamu nyina ha braso say wiye so semavro ayaboa no Otec 1029 no yedo so no ede eboa kwamwa wiye ensem no toso chembotwe nwi kentema de ebedi mu akutini ebie don abro semu a esiye wo sofola ye ndeja franam ye binum ni ade masi hodon ede anche kura ye nu be don hwebe aduonu 9 tebo na uma marketing sudwa no eja franam ye munchemu kwame agini boatin kokoto ede bebrebe yi kwakwa board empanyfo ade ensemo bi abatudwa womo sere womo a yama omutumi a wotokoko se wonma hyase ade su ene ban bi eba kokoko tonimu a wei eye wonne obi antuni hufo eljanfo ne beko Jacobu yebeka ya rawusem wasi ye ma tututu okoso ebinum to ananom nse do odon sabre ba hima bia wo kroduade mu de hintasem bia ba wi nyabotre na nchiremu ba abutreka ekopiemu ewo high court na court na chire no bibia si ade ban na si adehye kakredi afrobia kan wewe age predi akenkani nyina dada so Otec 1029 Asem Beba Dabi dwumadi so ewie wo mo ebu adonte ni kukuruba said ye 3 wabekota kwa pardon nam dade so no nyade kwati wo chobo so yedododo na ebonti perfect series enwoma no wan ye kanfo de amabo se wiei enkura no nkankro nyina wakenkan mu no bekon kan agina piti brane so amabo mo ama ahwumu abodo kodia na chese perfect o perfect gs na ka jetum so nkokwan so free ness wo ankosi chese ede dia bentin kodai brofo se wish kontomire de wo mene no atonkwata pai brofo kan no mba bekan yo English language obit one ankosi chese free no ne dia ba history of Ghana men ya betwam ni abako sem mahoro no akran ba bempa wo mo besikwan ekosi sex no afi RME besikwan kosi free edna yede abasonko afi computer no zukeju wan kosi B6 ye creative arts no so one mo basic ye one kosi sex science ede obade bobremu etuan huru no na yede adua akura no wo hunu de tuam enkuntabuo nso betumi akan Ghana ni panyina akan tete a wo mo edipa no nyina ede aka ho preschool nkoda no wo mo na sire wan ekosi KG2 no your numeracy edma wo language and literacy creative arts phonics computing coloring and writing afre wo mo nso a wonum ewo JHS wan kosi frɛ no your English ma wo mo social studies science RME computing career technology afre ye set exam questions there mu de wo akra no edo be nu kwan a ye ese de questions no ban ba bi oni tie di kwa ko wie bonim ba bia sanse de wei ahyen kutupa na wo konkane your mock exams so ho your terminal exams so ho midterm exams so ho kumase for de na ebo penhwamo a ye kwa aputuoja ebensation wan kranso adanso man first of all no mu afana ba bia bunimu a ye ton wo mabodro man perfect de na eni am obina de ko no ma be frem pedifo na 0243299938 and 0540755465 youth opportunity and transformation in Africa yota sa men kancho se wo basia wo fankrofo wadon ma fantitimi yemi na wuwia wanya adwuma aye hospitality industry na sector no baabia benya baabia sakwa kwaya adwuma na we no na watwe bensia ne odo fa santiti yi mu watwro wase bia wie die ne watwo di ubetumi ababa apply mera for 31st January ya na ya the application no bibia da ba na wie ntika kire wonua bi otifie se wo bi fa no de na fantiti yem wo wi asan boa no ma na nya adwuma aye ahoma no ye 0501 499424 0501499424 wunya francheche mu awodo biada wo pe no wode be ma vitamin kano de no medafo nya binu ma bebo apa cafe biada enim eba Ghana mfie do nu akire ne yente won ma sembo ne biada ne senti so ya choco banana strawberry de wo pe biada wo benya bi anom ahone ne bebre na so na ewomu omega 3 6 and 9 calcium ni nyina da ebi wom enti ne etufo se wo ye ba tanya won kwa nkɔhye ba bi nom ma kwada ne bi no anom oni nyini mu no ebeye fe na poso ene na poso bibi biada ebeye kamapa ede ama akwada no ba bi atontontonto no de ene ba bi etonsuo ya bodin vitamin no naje wo de sanse eno ena eye enyuman ena eboa apagya ye ma ye mu aye du awie na yakenkane ensem no ede ama mo semfo ofa John entwi bosiakon labo asomfono no eye mienu midin mami ajowa nyanta tando meni asunaba ohene kwabena boaten Africa sie no emu ensem eni Asem Beba Dabi asem na nya ba de hye yefra se da ahwai ni atofo mo nye ne ebo apa koyo
ne mu masɛm no wasisi saa no asɛmfoɔ hwɛ mu a na ɔhunu saa yɛ korɔgyɛn na yɛso yɛgye brɛ ne apɛ mu ama ɔhunu ne ɛtua mu no na abusuafoɔ yɛn mo pɛhwam agrɔwosɛm a yɛsiyɛ wɔ sofola masin wɔberɛ a ɛgya fra na momeayɛ no abusuafoɔ no akyɛ sɛ akɔyɛ awerɛhosɛm paa na ɛno akyi na yɛde no ho a obiara ani abɔbiam yɛ ne yɛde duku kɔkɔɔ paa na de afam yɛyɛ bɔn ne nyinaa nsa bɛne ne yɛdie na yɛana ansɔre koraa ne ɛnu dɔnhwere bɛyɛ 29 ɛne yɛte sɛ nwoma ɛyɛ dwom nso ɛhɔ nso bi asi wɔ hɔ ɛbɛn afo nkwanta ɛne abusuafoɔ no yɛ awerɛhosɛm paa no nso ɛyɔyɛ ahyehye nyapadeɛ agorɔ no anya asɛm kuma na wɔm kyerɛ sɛ ɛgya no bɛɛ no nduru anwummerɛ no asa anadwo no mu no ɛde firi ase no ana anya asɛm kuma nam so ma ɛne adumgya dwumakuo wɔn mu bɔ pɛhwam ɛde ɔma hoɔden no ɔmnyansa no ɔmnimdeɛ no suahunu ahoroɔ mu ɛbɛhwɛ yɛ ma agya yi ɛne ɔmo teatea fa bɛnkum nifa saa ne yɛhwɛ na kyerɛ sɛ atim kagya wɔn atumi adu no a na yɛkyerɛ sɛ nneɛma a yɛfa gyab de ba no yɛgya ka no aprɛko pɛ na agye hurom yɛ akwasi buroni bɛka sɛ flammable materials no ɛno bi deɛ na ɛdi hɔ akɔtene papa mpaboa nom ne adeɛ ne ɛgya hye no a na afra nam na mentoa manwa yɛma no bɔfoɔ kɔfa ba yɛ kwame agye ne boate kɔkɔtɔ wɔde mu ama nneɛma yɛn sɔfo adeɛ ba akranti ho ne so ngesɛ so ɛbra wo asibe na kyekye die so sigya so ɛne sɛ yɛsɛ duru afɔkwanta ha no mu ane yesu nti yɛbɛha ne mpanimfo no bi adi nkɔmmɔ na yɛahwɛ ne yɛkɔ so wɔ ha no mu wonum na wɔ ha no mu na nkyɛmu ahodoɔ bi wɔ ha no mu no wɔn de ama yɛn yɛhwɛ ne honorable assembly woman ani nkɔmmɔ honorable ne wadama Otec 1029Fm so die atoro nkyɛm a bɛbɛhu sɛ wɔakora bɛturu ha no mu no ɛsu ano dɛm ɛno kɔmpani sɛ awufuo no nyɛ da wɔnim n'akyerɛ bache yɛhyehyɛ mu rɛ honorable bache wodi no nyina no electoral area Somebody in the place of Chedako. Electoral area no. Mekum, I am Mekum. Honorable deɛ yɛbɛhu nie as assembly woman no bɛduru ha no mo deɛ no ho bɛtumi akyie fo akyɛ bibia say machine said the pama dear industrial ones machine said the trim paboa missy bibia obia fashe nti emwa na ehia sisi ade esre omampani John Namani Mahama baby obia ontwa na ni mehwa amekom na ya na nanso owura kumasira nso esre no mehwa amekom ejapade ahye ni sika nkasa ahye nipa amakwa ahuyem nipa bebree na ye kan de omuma na omoyire nom na omukunum ka ho de a ye na ye nka ne se enioma ase no ana se dweme ka se eburu dwane fa se se omeboy ne ankrankra omsem obi omeboy ewura despite ne omsem obi omsha aban kwekwen sha aban ase a omsem obi nyina ye tunsa from so omumra no omeboy enchepi nso lawyer so amani pie abaha a ono so eba abehwe dwumagie na akoso no na mu mpanyifo nso wa ha omo so eba na de dijan ba ye de nyame anim ni enhu ye twen se dwumjafo munim nioma omunim omo ye expert na omo no eba behwehwem no a ebia na ebehu adekonti dijan ba ti mesre honorable mayor so ne na di nkomo no so ma reshimu say ne ho mfa ne so say tie bi obeba na ba behwa amekom nti yesre omo semu bibia omeboa bi o se enkwaya ho odin entimi so omo mra no omeboa na entimi sanso nyina na so ya yakosa ahu ye awe mu yemra omo mra no omeboa Bravo, nyame adom sɛ obia ho anka sɛ bi obia pra no bia firi eno die efra nwumre na beto saa brindi enti so obia ho aka na emu majapade na asai ejapade eni sika na asai odu ani bu a menim sɛ etu early die na gya moti ha die bia na mahu no
nipa dodo a yɛka sɛ wɔn ho aka wɔ saa atoro nkyɛn mu. deɛ nyame anim ne meka sɛ megyina na maka na kyɛ sɛ mehu ɔmo dɔɔso agyapade asɛe dɔɔso sika asɛe dɔɔso stores ne mpata a ahyɛ dɔɔso saa berɛ yi deɛ obi sɛ ogyina na waka sesei anaa sesei deɛ a na ɛsɛ ntim na ɔwɔbɔ de aka bi. Ɛkɔ asɛm sɛ wobɛduru ha no mu a adwadefoɔ no dɛm a wɔnom ɛsu ɛnyɛ asɛm ketewa ɛnyɛ at least one trader anim kɔmɔ yɛwie a na ɛde nkaebɔ no asi wɔ ha no mu ɔpɛni wadama nso wɔ dwam ha no mu adwadefoɔ no nneɛma ahye ɔpa no hwɛ deɛ si a sɛ dwadene sɛ na yɛ ahoɛ o ɔnta kyɛ sɛ yɛntumi ɛnyɛ yɛn ho hwee ebinom koraa atwa hwɛ ebinom atwa hwɛ ama yɛsi arase ɔmo saa dɔm kɔ hospital kyɛ sɛ sɛdeɛ ayɛ no yɛaboto yɛntumi nyɛ hwee ɛɛden because yɛdwetire ne nneɛma a yɛde yɛ adwuma nyinaa na ne nyinaa ahye ɛsi adeɛ ɛɛden paa yɛnya mpaebɔ wodwaduru ha no mu a obi wɔ hɔ no mu a wayɛ mpaboa 1,000 pairs 800 ahye ɛyɛ amɛkɔmafo kwanta dwom ha no mu a ɛne nkyɛ adwadefoɔ no su ɛsɛ mpanimfoɔ sɛ deɛ ne ho aka mu na ɔka bi ma no wɔn no mmra ɛmɛbɔ mo nti wobɔ adeɛ a na ɛsɛ kumase amɛkɔm atorɛnkyɛm a asi ɛwɔ ha emu amanebɔ ana yɛabɔ akyire ɛde ama atiefo eti Otec 1029 for yamanebɔfo kotie bɛka kwame kɔkɔtɔ ɛna wɔde ama ne free ahona dwom hɔ no deɛ no ɛbɛn yɛfrɛ no sɛ saa bea ɔkora no yɛafo nkwanta mmoa kwame mu no wama ne bɔ adwoa toa so na saa bere yi a yɛka sɛ kokodboard mpanyimfoɔ ɛde kɔkɔbɔ aba mmɔntene so a wei ɛkɔ ɛde ama wɔ mu a yɛama wɔn tumi krataa sɛ wɔn ɛyɛ buying companies na sɛ wɔn ɛna ɛtɔ kokoo ɛwɔ aban ne din mu sɛ wɔn anya ne nteɛ sɛ wɔn aboa pa ahyɛseɛ ɛyɛ nneɛma bi a ɛmoa kokoo adwuma ne kura ɛne ɛyɛ la wɔbɛkɔ shell first no kɔ akura seɛ sɛ ɛde kokoo ne kɔ shell yɛkɔ akɔtɔm wɔbɛkɔ no ɛbu a aban ne mfa ma wɔn sɛ wɔn mfa nye dwuma no ɛno ano wɔn de yɛ sɛ aban ne so wɔn ntɔ ne 3,000 something ɛne wɔbɛkɔ no krakye a koko krakye no ɔno ankasa de ne boɔ no ɔde tɔn na sɛ ɔmama akuafoɔ yɛ ni ayɛ wɔn ya na kɔkɔbɔ de mpanyinfoɔ no wɔn de kɔkɔbɔ ya ba sɛ mu a mo ya krakyefoɔ a aban na ma mutumi sɛ companies mo ntotototo kokoo ne famra bɛn aban no a mo ankasa mo de mo a mo pɛ ɛyɛ nneɛma te sɛ deɛ mo a na gya mo tɔfa na ma mo yɛ aban no mo nya careful sansa mo anyai su ne ban na ma hyase de di kokoo akuafoɔ no na wonia aban ensa eso mu dia ɛne na wasɛmoa na Jeremy Sam wono ɛna ɛkasa Emma Coco Board any Otec aseɛ ɛdi enkomo akyerɛkyerɛ mu nienti a wɔde saa kokoboi aba emontene so bisi bia ni ho kwan a ɔno tumi ka sɛ ɛyɛ wɔn purchasing clerks no enkonkoto koko at this price. No, there's no LBC what's to me because even here yeti Coco Board has a crown pono into me sorry precope as management in Ponka say ABR this is how much the person a ton cocoa because he and she money about Krobea FN PPRC that is a producer price review committee and only about Jokoa a buying paying for that is Minister of Finance, Bank of Ghana, Governor, then do you think say LBC no to me say ononoka say name purchasing clerks and as a cratch for enkonkoto koko at this price? No, they don't have to me no koko bono cost through part to almost about 12,000. It was around 11,600 per ton. So, but above more to 4,100, which clearly states yes per ton, yes per ton. So which clearly tells you that almost about $7,500 or $7,600 grand item every so. A common trading say we know say ebani say we say one kasa as a company as Coco Board your expected revenue and what projected say will be nyano aye then reduce it. Okay.
reduce a bema ye ohwacho in terms of your operational expenditure and honkeka you know as effect in there a very consequential effect the activities of Cocoa board Abusuya eni aye kwotie ye Jeremy Sam wo kasa ema Cocoa board en wode atodwa eni ye bi ekoso ne su ni ban bi a we ye wone ya wode ama womo etokoko e wo Ghana ha Ebusofo ye ntwansem no so na ye ntwansem no so enche ye ne betodwa se Jacobu wonom brante bi atutu apotifo atutu ama abo ba kwa ma womo epran so ka ho de ne so de so ka kire ensem no de ne video so awro no kwadwo obi ana de hiru so na mati for ma hwefo no womo nya bi atumi ahwe na jama ba pani ma bepotintin suku mu ye nana akosua boachewa ene wode nsem bi apiedwa fa brante ya woro mo potem mu yo so ma womo edi e wo pa eno se ahanyo de biara da sa de be che na ha bejo enkapete ya boa pa na wosiri people say tuo se mbrante nkuta tuo dum ni ade de ebusonfo no ane kuso ekokoso pa wo mpatem wo no akoro na ni ehunu bie se ekokoso na pempi no ya na manfo de sobo no ebo wo mo manfrafo mo abetin krodua no chesehwe wo mo efri krodua mu anso di mu akotren so ohuo be hurumpu atwa na ayi abontisuni anase kromani na akire don ti abontisuni mpu atwa nyina na kromani bi tachiri etu onde won fa so bo mfama wo mo ye hoho ho wo mo fri mantem ho no a etu ahye wo mo ho ene de wo mo yo no wo chese wo a dabi wo a be fa kwan bi so no na wo mo asisa kwan no wo de tai ne ayi edwagu atoto kwan mo ne se ya wudu ho na fon wo ho ano wo mo agye mo de tuo ne bi agina wo so etwo wo mo ho papa o ka se brante no tuo ni wo mo ho na wo boa sika na wo ho na wo mo agye se no ene passengers gu ka mu a na wo mo atwom nyina gu abontene lie down where is your money na wo mo agye nyina na che se ya de eguso a ekoso e ma wo mo de abribia wodi ho yawo ya to ho nkra no me ade aka chempedifo se wo mo hwe se sa de ekokoso yi entumi entwa kura e de sa akwa wie bi mu a so me na posifo de akokansi ani a akofo wie ni etumi ede aba na o kyeremu bio se enso ho awu wo mutu wo mo hu nyina wo se deduro awurade odeshi se ne obetwe se kan pa brantan na we na adwo di twa brante ba ko wo se krr no wo so agu utunutu anu wo so abobo na enu na wo mo ho se na nsente beka ya ntontom krum ebisi ho na ode no beye ye nyina so ye mfato ho se abrante ba ko koje sikanduro ni etwa ne sika woni so odeshi ni bi na ne sate da fom se nsem de bebre ni guso ekoso na yentie se de eye nana akosua boachewa sukumu wo mo ba pani wadi hwebu no ma Otec FM emanten de sam ka me hwe bia omkuta tua na meboa emanten de o ma mo abode fo ma gwanu na ma mdi na site bi ko mtumi ko dwan ni bi so bia ma me 5,000 ma 10,000 wa ma me a me ye wi sei da ya de o mo aye na me metuna ka se mo no ate me inform na ntene no mo bi ka ho nimba ncha ho no nkwa because o be bi wa me so bi so I want to mean ja na ntene na se no mo potem no the potem school ko apa ho eni to bi ma de ya am nante no bi kan ho a mo bi sa adwuma no mo tieje de adwuma ye so e bloko ko e bo fa excavator machine bi ba na tank ba kra na o mo tumbo mo ba area e ye sa de no e ya de e ko so me sra ban no se police station die o ma bi nye de na ha no no ma na ni enso nye de enkwa ha se na be na bo ma sa de na e ko so no na nse atonto mu nya me mpese so o mbo tran man ntra wi ya o ma mo abode to na me nto o to a ni say ama asan kwa wo Jacobu police in Sabante no branche wa twana na no nsie do apan so na nsie abai 2 months ya eno so tournament o tournament trial eno so asan police in Sabante no so ede ewu enta ya dia ya kwaso se besra ban no se omu ayen bambo adwuma efo no omo woni nkwa ha eno na ma ya na Jacobu fo no eno bo asefo no bo ayen eba be pom ede ya ma ya na sise nso akofo we ede aba nti ya sra ban no se onyo ya mo na sise de yan pen fo ko na ma yeshiro because we say say wo kaka obi ba tete wa ede sa sini na so ade akwa ka bo hu bi nyama me kan say yen kure na se bi ede ya kwaso ha dwuma fo no mo ko so no eye wo ma sa yi nanti yo mo ye shoot ni ade aya aisha dwuma bi obodi bi won tem ha no ye ma me aisha yo ba ye galawa he ba san ta se ye ina ma ngi so omugu so mo danda ni ne po mo no aduani nti no na omo sori a no ma ho abode efo no mi tia ko gina wo so na mi se o no ne twa ne bo ye dai
the man. Me na complaints I had a bedu anymore. Who from Mokra Catachra man, the tenant, and a bit to predominancy. Our man got a tom who goes our body, and predominancy between quoting so. We can see on the a whole central region where they buy a hand. And our mom didn't start solution. One was a diplom there, the Edema woman. A mom didn't start, or much almost assassin, a woman dear. And so, what the hammer will be no bit so, no year, Juma. But what the hammer will be no bit so away the warrior, Juma. Since I think I know we didn't start, no more than to have I mean, you can't say, you purchase to a school before saying me at the Akan. I want to didn't start no, or man, I didn't start no, I didn't or 4 more weddings, or more year, Juma. And the rest of I know, Nina, I'm telling for now, what could be in the or more wine to see a dinner, a quarter. If you have a fortune saying you didn't, that's one more the assassin. I'll be assassin will be. No, yeah, Jumana for her, but no, not in the sea, no other. Yes, sir. Then I'm penny for now, by penny for or more wine. For Beport Tintin Sukubuna, Akusia, Watchwa, Papani, yet is what in Chumu, Avro, at the mind, Dicrun Swaba, or Munaka, Sabri, the Okupi Crudmoa, and a whole abo among phone pa, Yawunches and Penny 4 to 201 times Suneja, into me being commanded. Na kwabramenya waiting Frederick Kumidona a friend of Abutrika Obekaya afie twa mo ne beto dwasa yadoa no romance scam ye ba ye ya maniko piem e high court eno e wo enknan na eno ayete hwan ye se Abutrika ye beyinu wo ba fie ene omo mbebo se no omo bose na womo eka sansam no e wo court wa na e beto dwasa ene empemfo asanso adoa no ni case no se de aye no romance scam de na se wote Ghana ha se ya abrofo a won manyini no na de omo fa kwan bi so de womo agi sikado so po won menchen enti sabre ya ka se Abutrika ene enipa mienu bia na e ka ne ho eno de bai se ye ni case no ene ye be ja no bebe fio ya sanso ayere arrest ya san chini biam asisi ado sanso twirim we eye ensem bia no da e bobo ba ye free enkrebuni mantam koto dan ho ene akwakofa bi e de abremu ewe ye nyina Abutrika nsemi so na ensama hodo de bram se kase ni nada yemfa ensi e wa hasamfo ofa John Entwi boss ya kon labo na bedi a kire eye nana kwadwo apia endoba afia aboajewa ejasam Professor Kwame Jini Boatin wambo ene kase mu aboafo bobonsam na no endoba wie no bebo echidom ma ensam no yade ebremu uko Facebook no so uko YouTube ne so ayemfa seda no ema senior man emozi ene ema kwadwo mo ene wono echinchim yade yetum baabia wonya bi ehweye ewie de kase mu asomfofo ye mienu wenya kokko ba ko tuntum ba ko aya kokofo mienu medi mame adwoa nyanta tando meni Ausunaba ohine kwabna Boatin. Kwabna ye kono quick one memfa birthday way and so birthday way every Michael Fosu every year Chief Editor ewo Ghanaian Observer newspaper wonu ankasa ne baba Chelsea Fosu intiamwa Chelsea o papa Michael se wo do woni mami and the family ni nyina wamo esrem kwa tenten dia ahodi ewom ede ema wo bompa yese erade nyo kese kosi se obe kese pa Chelsea happy birthday to you baby girl na ye koma minchia nana askwa apple ai aba electrical se wadum oni papa da bia demo ye kase sabre dem wa bia dem intinana akra ma hebro yanchiao Krobea ne na pamfo Asem Beba Dabi dwumadi Asem wo nye de chekui Otec 1029 Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Hunia, Pavi, and a black smokes mixture no malaria dronana. Ani, say nam sa, wo beje di se menim wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a ku malaria mo ni nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. And wo di we nsu aba. Sentia. E wo sa wo immune system. E ya strong de bia. Enti Pavi e support immune system no. Na plus mox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. E te se etipaye, afiafie, wonu mu ato, ahomre no msa. Achekura 4 days na Pavi and the plasmox mixer one no to malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor from 0542 778572 and 0542 807907 magie drone di pa Pavi plasmox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu kan our pharmacies na herbal shop FDA aje edwede nkrato yatum
Hey, Opani. Mashasha wache. Sa perfect series books here. Oma me koto bi mama no. O wajajai. Abua wa mo se. Se what making kai kama. Wa kabrofo. Na nkontabu okra de. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atumo no de. Jai. No de animdifo. Ene che wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG. Books bia bi. Ene owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Ne bane combine so owo nina bi. English nom, ane maths nom. Me say, books bia ni wa. Perfect series, any bi. Na GS, ane naka. Enso am approval. Enti obata bia ankoto bi maneba. Hey, and na say we there. So ko be kura betumi akotu akoton. Amani students o. Na eno kura de. What table no say we must set mock exams, terminal exams, and midterm exams at the mass school so here wamamua at to phone call putuaja station wa and crying down so mine first stop and your mama beer yet to books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465 perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade enoane Hepa Plus mixture. Pavi plus mox. Hepa Plus mixture. To malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden ba. Buso me pini. Mentia me do. Hepa Plus mixture. Enya dwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua po mudiri hu hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear, do ready pa. Pavi Plus mox. And na Hepa Plus nina. A pin for about or more menufo. And kwada we in fear to ye nunkamu. Our pharmacist in Heba shop. At phone for 0542 778 572 and now 0549 297-463. Hepa Plus mixer. A mapobudra mapa. MDRG edweden krasoya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de me nyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo me mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup. Ye check up na no na bibi sie ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e wo lab facility a ye hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a sip, make you feel variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya, Bochie Mobanwaya. Bigo na me feel it, Cola cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange. Otec 1029 FM. Big on taste and big on refreshment. Take a sip and feel the vibes, yo. Big on taste and big on refreshment. Big on taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua,
ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu wo ha Yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi wo ha Wuko tie Hefa piao Adani mugurura ayeye ne na hyenkam ise nyuma obia ne nyuma no doso nanso di odi amanipa no eno na oyede ohweso edidigi Otec nyame ma wonyuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso ninkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemodwuma wo mo nyina da papa mo won ahode ne omo dia eni si ame no kasa no kai enkwa na odi ama me odi asem ye oso wo dia sene ya metumi ati ato obrani ho hwibi pata ya kede na adi ache na adi aso bi ebi so wo mo so na ni asem wo edini wo mo kwani bukura na eyi tuo ma asekan emo no tuturo onso omo papa mo da so busua ye woduma na papa we die ne Otec 1029 FM bo wo mo nyina ho ban epibia ye kia mo profo enyanka papa wa yibi Otec mo nyinkire ne dmanu ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika e futu sema yo ne ya ne kire wo mo gu enima se yesa no mo ka se adwuma no mo ye no emra wo mo mu hu bi enima se ne mo ye yo kataye ne ya no mo papa nka wo mo hu ti sa abre do hwiri kopum bra odu obia bekọ wo din baba be na ti se de be ya on be na ibi atoye ogade wa ho odin no Otec 102.9 FM enfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen aja nyame shirawo amen me da obodi ase ona boy asida tosumienu akoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu a mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyinkyira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankyira o se obawe na ye wodia na se uhwe ne tu ani ne nufo na nanim han na se wodi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hwiye se obi ikọ awale a o misa nyakopon se woni nyakopon na se busum na wusum a se ukọ awale a bisa obusum a wusum no na onyi nkyira o se oba na awukọ kwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kira na kwa ne se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopon e kire no oba pa o se ware ma Isaac na Isaac anya ayere pa one ni tina good timi da radio ase yes ya dase na me ado who fi say so yes what na say someone a dia na akoso wo woni nkwafa ntem ka bibie wo mfa kire na ye moa why Bachoyo 2022 ena dan because of mesuwa mono Asem Beba Dabi because ntimi ambante Asem Beba Dabi ameme kasakasa ade na ko din tani tani pakona pakwa ntemu hono mlo sate sadien ntena ndio kwa kodana mifidedi no process ntina meka ntina na sadien wa sensadia o hema sema side afa ena mende mi yegi ngwena masefo no se me masiafo na me masefo no se sadia onye da ahweke ampa na se pa ndi o hwe wase na emfo ye no wada hese no kwese obi ni wada na wo fie say that I know 11 am the coach o no sha fie say me dear like at all Krobea no me sadie no na ba I say me wo ya sadie na me say dia say ne be na me do force me sadie okay and your force no na hwan na wo fie me wo fie na hata me ma me ni bo ni na baba ku kan ni so no so kwese
Ntina kameno no swanne. Krobea nie. Krobea nie. No sate. Sade na bu akwampo ni boma fun. Ni yede de ni prim de do be ba be with me boma fun California no. Ko ma fun ni ni bu ho ko be. Ni ma se ke dem ni Asem Beba Dabi. Actually na se mu vanama. Otec 1029Fm. Can't you be a set? We do some of the competition in something this year. Panama coming, no, just as I may come under Jumaba Bono, not the animal guasi. And you are coming since the local animal. I just say, a man for Kebia, Oma Fuchi, who some say, say, ye be pese, ye be frewo yrea, onene wo hoi, wa, ena obaba no, e ufia ha, obepe. Impe, le kushina noni. Untu, tunanu untu, mate. Sisi wasu obetu ama watu. Okay. Krobea nie. Okay, mate. Any endase. Eswendo asina Krobea. Ile. Okay. Awia adofo ne adehye yemma yen ho ha. Na wia yemma yen ho akwaba. Na yemma yen ho ye hyiehia. Ebre na wiedu sabre premo ato apa ho sima aduasa nson. Ene eye benada. Ene ye busum ye dikan afi mu de toso aduonu nson. Emfimpinu ne aduonu nsia mu ene ewi. Ena wie ya se hia bio ebre na so se yede Asem Beba Dabi dwumadie no yede ba besom na dwumadie yi da biara da wa afidie yi so sie hia yese yede suade
yɛse yɛde kyerɛ yɛn ho nso ade ɛno nti na awie yi a yɛhyɛ nokre moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abesua de ɛbere kro na mu ne yɛbɛkyerɛ yɛn ho nso ade ɛwɔ afidikasie yi so na dwumadi a yɛdie yɛyɛ live ɛwɔ yɛn social media handles ne so ɛna wie yi sɛ wo join ne yɛ ne a wadaro meburu ɛyɛ ahyɛ ma wunuanom enya bi nhwɛ mfiri wo timeline ma wɔnom nya bi nso ntie mfiri wo timeline ɛbere kro na mu na wie wadwenkyerɛ bi a wowɔ no wo de betum ɛwɔ comment section hɔ ama yɛn yɛbɛgye na yakan no kama wɔ afidikasie yi so ama obi anso ate wo nso wonka ɛna wie wo share na wo comment no na wo like page no na wo follow page no ɛno bɛboa ma da biara da ebehia wɔ afidie so sɛ no ɛbɛbɔ wo nka ye ma wo nso atumi anya akwanya no na yɛn nyinaa yaka bomu asua de na yɛn nyinaa ya kyerɛ yɛn ho nso ade ɛna wie adwumadie yi ɛyɛ ahyɛ ne nso sɛ enuanom Be Love Radio for sɛ wokɔ Spain man ni mu a ɛna wie Be Love for a mo monitor show ni nyinaa Nyankopɔn nhyira mo onya mo kese na ontutu mu anamo enso mfansiye na United Kingdom for am nso mo monitor show no GN Radio for Patmak Radio for Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ene Sahara Radio na wi amu nyina ya chiachia modam ase eburu ya sanhia bio ebre no beso na eso seyia ensemu ewom ene yede ba besom mo na wi ya wo Kings Radio ene ni TV onom nso ewo Paris France abuchiman ni mu omutie yen ya wo Dache Hima Radio eno de wo Denmark ya wo Rakus FM ewo Belgium ene ya wo Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu awie wonum nyina abo ademu abiem dwumadie no etwagu mede de Krobea Nana Yaw Asante ena wiei oji amanie awiei apesemakan nananie ena wiei Krobea jata meni wahia wa afidie yi so na yesom ene ye ba besom eja kwa me wo ho na me wo ho pa enenso ye ne sa enenso ya sa hia bio ye ba besom enebna enenso ensem wom sebe utie nchen na wo hwede ekoso no a utumi hu se yete ase na asem bia nto ye ne a odoma nkoma de adoma dom ye ye se wo hwe na watwi ya mu a yesi mu yi eja hyehye akese mienu na yate ewa asanteman ya hinkuri nku emu yanka bi nhemu ene yesi soforai soforai ada die na asie yesi fitafo shop over 30 cars plus cars yaduasa ne akire eja to fitamu ho ahye ne drobe eya yembusa ye ho senka wo watisika e de akoto kai se wo kai wo bubia enka de na abeka senka eya wo shop ene ebia bibi sesi a enka abeka de yi hwo entonchen ade beche ene yemeti asempa afedi de eseba ene se anwunaga afronkwanta ha enu nso edwam ejadam ento wa da sento wa faseda matridi ampototurbo nso kire se ono a ne de ye kɔ ono a ne de ye ba amanfo nioma ejapade ahodo eja tom ahye ne drobe sabe obi akɔje bosia wo wate ase obi akɔje loan wate ase obi kura de ne store ta ma so enti ye kan nipa kro no saa bosia no kwan bɛn no obefa so a wo ba betua ɛhɔ ne asɛm no enti wote ase na edi empesam ka kyerɛ ne sɛ hwento asɛm biansi bibia mai owɔ nkwa onna yaresabea onna neduafie woni posi asɛm biansi ya onie you are very fortunate fasida merade nyankopɔn obo akra enenso ye ne sa enenso ya sa hia ye ba besom ye ba besom enenso nsɛm wɔ hɔ
na yɛka yɛfrɛ adeɛ bi dufɔkyeɛ na ɛnɛ dufɔkyeɛ ɛna ɔne nsutɔyɛ ɛde ahyia di nkɔmmɔ yi montie deɛ yɛka no yie o sɛ yɛka dufɔkyeɛ a ma menkyerɛkyerɛ mu sɛ wokɔ yɛnkuro nketewa mu ɛnkanka ne kooko ase a anaa meayɛ hodoɔ a ɛyɛ kwayɛ mu a saa meayɛ yi ɛna ɛyɛ a yɛtaa hunu dufɔkyeɛ saa meayɛ a ɛhɔ fɔ muntie nsuo tɔ na ɛhɔ afɔ kyɛkoo ebi a edua a yɛtwa na dua na tɔ fam na nsuo atɔ na soki no saa deɛ no ɛne dufɔkyeɛ muntie saa dufɔkyeɛ yi ebi a wonam kooko ase wonam kwayɛ mu wanya wo bɔɔfrɛ bi na wakɔte kɔɔ abere wokɔtena dufɔkyeɛ so a yɛsɛ wote dufɔkyeɛ so di bɔɔfrɛ woto afɔ wano afɔ wahu sɛ ne ɛteɛ enti nsuo na ɛtɛ mu no sɛ wode pressure ɛkɔ dua no a asoki ne so a na ma nsuo no ɛpie enti ɛnɛ yi nsutɔyɛ ɛne dufɔkyeɛ na ahyia di nkɔmmɔ yi nsutɔyɛ hu dufɔkyeɛ a ɛna ɔsɛ na wo dufɔkyeɛ mfasoɔ bɛn na ɛwɔ so dufɔkyeɛ mfasoɔ bɛn paa na wo wiase a wo yi ɛwɔ so kyerɛ sɛ yɛka yi enipa bɛbɛ fuom sɛ nipa bɛ fuom na sɛbe ɔpagya kofi a wo dufɔkyeɛ wɔmfa wo nyɛ hwee wo nuanom gya na ɛwɔ hɔ yi ɛne ɛyɛ twitwa ankaagya yɛde kɔ kooko gya yɛde kɔ dua kɛseɛ esi ha yi ne ma yi tɔ a eyi tɔ ya ne yɛde mirika nipa aba no aba betwa ɛmfa ho koraa sɛ mɛtɔ sɛ metɔ ne nipa gya ɛso no a wɔde kɔ fie no sɛ sɛbe o me brunch egya no sɛ dan koraa no a setede nipa de bɛkɔ fie hata so ama ayiyi na yɛmusa o dufɔkyeɛ nipa ba hwɛ mu a ɔhwehwɛ wɔkyira kwan ana na dufɔkyeɛ asɔ esu mu esua na dufɔkyeɛ esu ɛne ɛwohwɛ dufɔkyeɛ ni ase a deɛ mekan fa kwa adwendwen mu bɛnyansafoɔ dwene ho kɔ akyiri dufɔkyeɛ sua na esu na ni ase nyinaa taatai wɔ tinisuo adɛya monhwɛ nsɛm a sɛbesɛbio nsutɔyɛ ɔka ɛde kyerɛ dufɔkyeɛ sɛbesɛbe wotie nsɛm a nsutɔyɛ ka de kyerɛ dufɔkyeɛ ni nyinaa na wabu na bamu a kɔ akɔduru mpɛmpɛnsuo bi sɛ wahunu sɛ sɛbesɛbe ɔno ne wiase a wɔwɔ no ɔnsɛ hwee na yɛka nkɔmmɔdie yi kɔ so abambuo yi kɔ so na dufɔkyeɛ de esua na wɔsuo no ɔka kyerɛ ne ho sɛ dabi nsutɔyɛ baabi a wowɔ yi mentena ha ɛma wo da bia wo ntɔ nkɔso emuma bam onue yi ɛtɔ da bi a yɛ akentene ho hwɛ baabi a woteɛ no check it etumi yɛ adwuma mu hwɛ baabi a wote no etumi yɛ awadeɛ mu hwɛ baabi a wote no etumi yɛ sɛbesɛbe mpɔtamu bi a wowɔ etumi mpo yɛ wabusua a wowɔ mu wanuanom ni mu hwɛ baabi a wote no wonko a de fie hɔ yɛse mfasoɔ ni usɔ abusua ni mu yɛse mfasoɔ biara ni usɔ awade a yɛ wade mu yɛse wo what do you bring on the table deɛ na ade ba pono ne so sɛ ya o yɛbu abam ama ɔsɔre a wabu ho abɔmfi akyerɛ sɛ yɛka ya me deɛ me nua menkɔ akɔkɔi adeɛ sɛ ya ne yɛkɔka akyerɛ me enti da bi ana momoa woka wo hyɛ eduru deɛ den na dufɔkyeɛ hunu sɛ nsutɔyɛ rainy season deɛ wode yɛ me deɛ mentena ha mɛkentene me ho enti wɔbɔ ne ho so ɛna ɔse baabi a wotie yi nsutɔyɛ yi Krobea kurom ha wotie yi nsutɔyɛ yi ɔba adeɛ kyea me kurom a wotie yi nsutɔyɛ yi ɛgya kwa me kurom ha mentena ha biem mɛkentene me ho na makɔgyata ba kurom enti ɛneɛ wɔde nkakra na wɔmunimuni ne ho dufɔkyeɛ yi
wo kwa nyina ensuo yi tire no ensuo ne tire no na wonamo ene okokoto epe dry season afei wo wura epe kurom no na wo hu se ensuo a ata no ama sebe yede ne ye hwie nye yie no na wahyase etwe afei dufochi atwea ba bedrum pempensuo bi se enipa duru ho a otumi de ne sekan bom na gi kai afei de enye furu agi kai na we na dufochi ani age eyi odoma nkoma ye se nka metena ensutoye kurom ho a enka nyade se memete me ankasa me ho so onipa de ne sekan be bom mu aye bibia ma agi kai na achichidi atwam ene obeto se dufoche ene oyi odoma nkoma ye odoma nkoma se nka metena ba bia meti a anka saade yi a mehuni enka mehunu onipa beduru ha otumi tena me so ma nani je odibo ofra sebe ne tumfo bio na no fa ne tumfo onipa yi ma ye kire se mebua nipa ema nipa tumi nya ba bi je na home mebua nipa ma nipa tumi sua esoa ne neoma wo me so enti me nso pa na me ho aba mfaso yi senka wa nkentene ne ho a eya kentene ho bo ho so Krobea Asante kotoko se wote faako a wade so na wotie o papa je kai wo se anomantu a ogina ho ba bia wugina yi wo bekoso agina ho a se wantu a wate ase enti wo kentene ne ho na wo yi nyame aye odoma nkoma ye bia ma no odoma nkoma boa no ena na achichide beduru ho ena wo se dufoche wo se na achichide wose na die ni wanijie bebrebe wose sa fence nya hana metie unim wose ai emete nsutoye kurom sesei die ne nsutoye de ye me woni kurom ho no me kentene me ho bo me ho mene so na metumi ba bedru dry season kurom epe kurom yi sesei hwede ya maye wose saa ne wiasete enti enei ensua to amadufoche yemfa wonye hwe awade boni nti be me yemfa wonye hwe adwuma sey nti awade yi mu yetietia wanim ye kansemfo ensem eni ene ye ka kirewo oba awade boni nti hwede ya watete aye first na ho ofepa o hwenka wani enufu enketo nanso awade boni nti hwede ne watete aye menua ba bow homene so ye busaw what do you bring on the table edie na wode ba table ne so kentene won so wo ho entena woto so oba ni se wusika asa enti wonfa wonye hwi wo fie ho a menua ba mei kentene wo ho wontena fa akoma sika no entoa wo obae ye busasa die na wode ba table ne so kentene wo ho wontena fa ako emesika ne nto ache se wasresre wo sresre nso ade bebia bema bi na echa wade a onche ukwa ode watiko beka enti kentena wo ho enti ayeye yi mu na na chichide hu inu ose yo dufochie ensuo beto ensu toye beba yemfa wonye hwe nanso eduru bra awia ba uyobi enti ene baabi a wo hyei baabi a wo hunu wo ho sɛ yemfa wonye hwe no eye bre seasons sɛne ɛteɛ no edi adane ene ɛna ade asa da asɛbo a esum no ɛma nkosie o enye den so a ɛbɛdane amowia enso apie sɛ wo bre ma ya ɛyɛ anya ho abotre 1 2 ɛyɛ akentene wo ho bɔ wo ho so memye ntu din kwadwuni bema memye ntu din kwadwuni ba adwuma no ebu nanso de wo de ahye otrim sɛ wo pa enti na aka sɛ adwuma ni Ghana o kentene wo ho hwemiaye bie wani wam na wo bie mu a sɛne ne dufochie waba beye gya ma wo bua nipa enu ntinani agye no onso bɛbua nipa ne bi ama anigye aba wankasa nso abrabom ɛna wie Krobea masɛm a epɛsɛ mekani famu aba
ebeboa wo eja kwame nana Krobea asem nie muni kasa muni adwuma pa na ma enche atiefo ma menchia abaya bi wo say friend peace otonton phone accessories ma menchia ne pa nana kuma bi amene to die so ne se eya ntia ba mosem na kantene wo ho na bo ho so die nsuo eka kire dufo chie nyina senka bu na bamu a nka ne so amanfa so obi tena ni ABC mu sa pepepe ne tie sa no mantu a obuada ntie ya kotokose wo chichira na eso awo wo chichiri a na eso awo yeah nti ya chichiri na wo benya obi a wo beso awo good wo benya so ufo nso ntie ya bo ho so wo ma ya ka wo hyedan mu saa se ya tu din wo hyedan mu saa o abrantie de dam kwa na wo hye ya tu din wo de wo ni bibi yempa ya akwa abontene pie na kwa abontene hwe abrantie bi awie university a wo se me de adwuma bi anu o na so oni obi kwa na wie o ni ba kwa no se de adwuma ni ho oton ask nkesi wa yeyi oh na akwa yi a wo kọ kwa me nkroma suapon wo wie ye na ode koton akokọ ayache ayo ba akode de ekoto pan no ebegi din mo sanete enti nya fa wo se ye biribi aya ye biribi ma wa akasa wo woni nsutu ye na oka ye nyina se wo budi foti abem sure wo de otu en fa so ba ko kisi kura nu so yeah en fa so ba ko kura nu so se nka otie sa nsutu bra asem na nka ontimi anya hwe na so obo ne ho so eka kire ne ho se de otie bia mentra me ABC mu ABC we mentra mu da na mom mekoso komanim se me to na makomanim a minim se me so be ba fa so daachi afi wonama okohia epe no afi de o hia epe no ohun se yes sa na me so emfa so bi wo me so opanyini bi a wo ne ba wo se me ba yo de emfa so bi ani me so oh na fedia okọ ya ko hayo na okọ motia na wo timotia ni kini no se wa fa metiri nyan to aso a enne uwa ta mo eni ne ma mo ya lawyers judges obi aba onana wantimi de wo se fa so ni so no okọ fa ne bai ko fa ne bai na se ah wo se ma papa fa tiri nyan to aso a obeku no sa dia wo na wo di ba fia wo so paper what ya form what your form akaha o pepa na o tietia o pepa na o tietia so won fa so aba no so ntia ya bo ho so good me da say awiai adofo madehye yeshia enamia menua golden kyeregyan ensamafo apie ne golden mete won ka che ifidada mu no ho o ene yeshia wai golden nyankopon hia pa na onye okese Lydia ene o se akra Krobea wasemu a wakan nyankopon hira pa wate ene wakasa onu abedwafo nyankopon nyam kese ogoromensa owasuo nwunu ene o se welcome again once again Nana Krobea nyankopon hira ene awiei yasane wahia bio Nana Kwame survival ene o se forever young Nana Krobea akura u secret ne de ginyame fano a shotrim ginyame se wan kan ginyame a eniome nipa be ya ni kubu abem nanso ginyame o de no to trimu eno ano no ewie ya gas and was say yes that's my boss and ewie akra Krobea ya dance ebru eni wafutua wonso o de amayen ene ewudwumadie yi so Nana Sika ye akwaba was say Krobea nie Otec nsunie Krobea jata ya dance ebru ewie wakasa na wasemu a wakane nso no Nana emu edu Perry J's fashion CEO na Ankasa Stanley and was akra Krobea menso mi wokunsu kunsufo yenso ye biebie mu apa enya asem ketwa na akra yetie pa Nana Sika se aputi oja new day auto passfo Nana Krobea ye yemfa ni agro wa o matie buru Madam Adi and was yes akra ya Krobea Asante I always love your voice sa wo kasa na mani age Madam Adi yatie buru yenso ye da asepa wate ene wonso send ye da ne da wonso di echi be proud of yourself and was Nana you are welcome we isi aniwa hia de ye ka ne se ye mo akwaba amankwaba Steve and was akra Krobea ye ma hen ye nua ye ja and then so ye hia Albert Morrison and was akra Krobea you looks
so good of your personality rofu ye kire say oba de chame ana we nya sociology die mu ntina mentiase Nana Krobea, you look so good of your personality. Good personality. And ye dear. Wait, dear. Patch out trade your way, dear. Why? An Englishman cross away. And then we are Krobea, more Hebrew, Unua Bega for please. A wow, ba daughter of Krobea and Asante. And then me papa ye friend Suli one me maame na na Krobea achi awo no mame and the go so for amunsumu tie ye nyina no ye mama ha me second wife osi akura o yire num ye dukura meto so du baako mun kai la salifu ni nua ba nso no ni nua ba no mate osi akura ja hyehyɛ ne de ya arehosem pa ya arehosem ene me nso me hwew mate na wudi ankasa de sei udi ankasa no e de say okay nana ya and was hey you are too cute papa I've been listening to your program I've never seen you before today dear you see me thank you for your complimentation thank you Karim Zito and was ya Krobea and atiegu wine mensume pie ha nana ye nyina na ye kan bom ni aba besom my you hottest my you ono nso apiem wa ha nyankopon hyira mu nyina nyankopon hyira mu miami nua ba heti eno o se Krobea I'm freezing here catch oba de achi ame mame ya o se awoni wom munguse say yenso ahasa o Gordon Chose send me your contact to Gordon I'll send you my contact me the best send you afa aha jataba be ya mame na che se bibia ye kama ewra ohote say bra wanim fa ne toso ma atiefo enhu no me pa mo chew ewra bai wa ba yanim ha eda fa ne toso se dia ye se efra we ma kwadwo ma kwadwo daddy lumba ye bi wo wu ye hwenachi ye de ma kwadwo die wu ye de ekoso ya benya tibirigra wife fo eni ya benya timusa chekefo adai papa shi so kra be piem na ade atena ho me anya o ma kwadwo odi hwan ani ya chi de obodi ni ya chi sana oka hwan ya chi me modi usro enti ababa wei adwuma a woyo eye kaya adwuma ewura dano na so wa di eni na basare ni bra wanim na kasagum enem yeni wa brabo mu nkomo kakra die na wo ye ansa na wo koso aso aneoma basi na mechinkate na wo chinkate nkate amuri yankate mwali no aha na mechi na ye den na wuja ye koso aneoma mi yare o yare na mechini jano aha ya wo ho ameni su birimi oh ese mi ko doctor no mama maduro no manu na ajai de to so mi ansa na timi pa mami ya me da kwa be busum ba ko nkekun ntenna mi jai juma no ena wuja ye no wo de ba kejetia so obeso aneoma obi na de wura mu ana wa na wo fa wo pan ko ye ya na ye chinkate na eturo bi atimi shorto shorto na ye fa pan ko so pa wo pa na ko so pa wo pa enti mi ja sana mi si sa de ma ko so anu preko wodi mfie sai wo 38 wo ye pa wo pa adwuma no ache mi sha say 2 years ni tim fansa wo koye pa wo pa no be 36 35 over 36 mu na wo mfere se bia wo area fo be hu ama sa adwo afodwo so pa wo pa na wo mfere sa na wo mfere na no skawo sa ho se mo so a mo charge mutumi je be say e bia wo di free Roman hair eba Dr. Mensa betumi agbe we fi ke yeti akọ Dr. Mensa eti we charge 30-40 we wa 50 enema mu odua we wa 700 cedi nya eti we charge sa hu nioma ni bia ya mo ye mo nhye se ne bia ebe lodu mo ne so wa wo koso ano wa wo ye mo nhye do so a upo bi ka hono wa chem aha to bi ka ho ani a chem
Okay. Po bi chimwa na mo charge a mo kwa. Na mo cheska. Mo cheska. Madwuma yi eno nso ahoya awom. Se bia eyi obi ya se bia wanya bi wunya bi so awo customers dodo. Etumi yi obi ya saa. Ba bi e wonde me hu bi sada. Hu bi sada. Se bi obi ya oba no ote ho. O se mi na ena mi krumo mi dwetire. Neme ena adwuma bia ni ho a meye sa nipa kro no hu so wo ka bi saa ya na te wo sei. Min tantre fie nti mina me so min ada ho sa we dia ye general adwen na me busa wadwen kire se bia obi kase wo dia wo ye eye pa wo pa adwuma obi kase mi kunu mo mi dwetiri enti no otene to so mi nya adwuma nye enti no otene to so me fa se bia wo nam no akohunu oba bia wo ka bi saa dia na beba otum dia na abeka kire sa nipa kro mi timi hu obi sa maka kire se ya wo pa adwuma ya na won fa pen bi so apa wo pa otibi so asa ya na ye eye nipa mi nu na mi hu sa na me ka ta kyem system ka mu no papa na no mko so aye aboa wo mo nso otibi nya obi so abi a wo station bi na onim ho a na wo de no kwa oba charge no atue ka bi wo ho station na wo commission bi wo kwa wa station ya tete city ya ma wo commission tete city na ne pa tu kutani ma na wo gia na wa charge no atue ka tobo station na wode ne ekọ ama ya load nuoma na gu ka ni mo no station fo ni tumi ma wo a wode ba ya ne commission ana ko boroga station so I wo commission 20 city ana bunkuru station so ai commission 20 city nde bisu ha class station ko abi wa 10 city wow ana wo so nyobi ko a wo ha 10 city na bia bisu ya 5 city wow ti do ni mo ha no bi wo ha wunya no de ne kwa Uti binya ba ni pa fo an pese na pese bi na odo ko nto ko wunyira mo bia commission mu kutani ma no gia na sa charge no ma sa tuoka hey wow oba re achiame akra mami ye friend adwo afojo sima mienu ntem asem ode ba ha no bontofu akyeretiefo yo akra me danse se etiefo ebe kaya awrai ba ha edina asem ebedai mo anenso mutie no na asem no sei ena ode betu ye nim ye wa ha no mo awrai animu santan aten ode anisu eyebribi one opani bi atena se awo emako osi enum ena enum no ena bema ne ntene na ho anhwe wo mo bema no okoda wo chimai ade echi a no asan akobọ sekan enti wonhwe nkwada no nkwada no bere nyina agu ne so na baako ekura ntiapo ya wakupira ne nan ya ode ne ko watotonro edi ama no na da ohwa na papa no eba ho se papa no eba ho no ache se obebo search ana obebo obehwe eniema bi ekoso enti pa awura yi si opie ko adwuma pe na papa no besi echiri na obesesa nkwada no nsi echiri hina obesesa wo mo a straight to slim ode nkwada no ko slim enkwada yi wo kire enkwada yi mienu a edi nkan ya omo yempanimfo no obefa wo mo ede wo mo ko slim no JSS kra no wo mo anwie ene wo mo gyae a wo mo disua adwuma so wo mo de ne nam ho enti se nkwada we nso koka ho asa ene beye enu nti no wote ase a enyeyi ene wode na asem ebeda ye se da bi mo mfre papa no na mo nka bi mame no nkofa nkwada ne mra na mi nipa mfa nhwe wo mo na wo mo ntena kurom a we ni na asem a wode ba ye to ye nsa fre papa no emampa papa no nso ebae papa no ebedu ye no obekire na famu de ntira wosesa enkwada no ede koye efiri se maame ni nya adaje enhwe nkwada ni ye maame ni fifie anopa be se no nan a oba fie na adwo be se no ndu ama omu sister pani kura no akwada bi akwachine anyinse no ndi so ma we mutena ha saa na omu nyina so beye na papa wonso so wote hen o se meme de makosi fie ewo ayi o me nkotena o se wonko enti me nko ana mete enu nti no enkwada no me do mu kosire menua pani menua ba ko ho ono so hwe nkwala pa edi se dia behwe we mu no saa no so behwe no edi nka akra yetena so wo dem se da bi enke yehwe na yesiesi
nanso papa no de no wɔka no wɔka ye de ba afidie zo bɛkan sɛ de wɔsia no wɔsi afei ye ko fie ne yɛdam ɛne ɛsɛ ne yɛkosiesie asɛm no god ye hu pa ne sɛ wɔn ntam nyɛ ndi sa awarefo ne ntam gya wɔn betuma kan bom no bɛhwɛ nkwalaa no di ko nkɔfa nkwalaa ne mra na nka wɔn mienu nka bom no mo hwɛ nkwadaa no papa ne sɛ so wɔne awura yi bɛka bom di a ɛgye sɛ wɔn ka bom a na wɔn kɔsirim wɔn kɔtena sirim sɛ asante ha paa deɛ wɔn ntena ha bio ɛna wɔn kɔsirim ɛna ɔbaa no sɛ dɛbi esirimu deɛ ɔnkɔ okura no ɛho adeɛ na akɔyɛyɛ no ɛnyɛ papa bi saa ɛyɛ kɔkɔkɔ bi na abɛbɔɔyɛ enti odi wachi kɔsirim a ɛnyɛ yie ha na mu nyinaa mo nti mo bɔ mo bra ha ndɔn kɔfa nkɔla mra papa no sɛ yɛ no deɛ da ontumi ɔmpene ɛna agya otwi fa so nti yɛ deɛ na amaka na wɔ sɛ deɛ yɛde toa so ne sɛ yɛde mamra na mmara hwɛ sɛ nkwadaa na ɔmo tena sirim hɔ a ɛna yɛ anaasɛ ɔmo ba Ghana ɔmo bɛtena Kumase a ɛna yɛ baabi a awofoɔ wɔ ɛna ɔsɔ ɔmo tena anaasɛ ɔsɔ ɔmo kɔtena bɛɛma enuanom nkyɛn akora aha ne kosi yɛ meda ase sɛneɛ Asem Beba Dabi dwumadie tie no anuanom yɛyɛ team of 4 ɛwɔ fie na emom abɔnten wɔne a ɛsɔ yɛ mu memma a ɛwɔ mmɔnten ne so no wɔn dɔɔso ti si yɛka bɔ mu a Asem Beba Dabi abusua no yɛ dɔɔso paa ne yɛdie na yɛne a yɛwɔ fie no sɛ sɛbesɛbe sasɛm ba a yɛntena yɛto so yɛmfa ho sɛ wo na ayɛ hwan yɛnya afa to yɛn ho so sɛ yɛsom ne nko a deɛ yɛbɛsom enti yɛte obiara hwe so bi ɛwɔ amanfoɔ nsɛm ho sɛ bɛyɛ a yɛbɛnya results no enti awura yi asɛm yi ɛbaa yɛnim no deɛ na ɛsɛ sɛ yɛyɔ ɛne sɛ yɛde ma posifoɔ enti yɛdane de ma agya Kwame ɔbaa bɛkyerɛ nanamontuo ni mu no n'akyi ɛna asɛm bi siiɛ mɛka hɔ no na me de akyerɛ mo ɛyɛ Kwame nana kyerɛ yɛn wanamontuo ɛwɔ adwoafɔdwo na asɛm yi ho sɛdeɛ ɔbɔɔ kaeɛ no maame baeɛ no yɛwie bibia no yɛkɔ fitie mu ama yɛyɛ ne sɛ adeɛ kye a ɔmmra na yɛmfa no nkɔma mmra nti adeɛ kyeɛ no ɛne sister adwa hyiaeɛ ama yɛkɔ central baabi amra wo ɔma mo kyerɛ yɛ sɛ saa adwuma no deɛ ɛdi no hɔ a ɛnyɛ yɛ nti ɔmo san kyerɛ baabi foforɔ a yɛnsan fa nkɔ ɛyɛ baabi adwo atena mampɔn asɔkɔre mampɔn nti yɛsan tu anamɔ nkɔ hɔ yɛkɔ hɔ no ɔmo sɛ saa baabi a yɛaba no nso koraa mpo no ɛnyɛ hɔ nti yɛsan nkɔ baabi foforɔ biem ɛna san ma direction foforɔ no yɛsan kɔɛ nti yɛkɔɛ no ɔmo ma yɛ krataa sɛ ɛneɛ yɛmfa nkɔ sirim na yɛnto nsa mfrɛ papa no yɛfrɛ no kɔne step by step mepaakyɛw tɔbɔ kɔ yɛto nsa frɛ papa no papa yi ma yɛtu nipa di akyire sɛ yɛnkɔ na yɛne papa no mmra yɛkɔɛ na papa no ka kyerɛ yɛn sɛ yɛnni kan ɛwɔ apolisifoɔ aka kyerɛ na ɔno mu wɔ ba yɛkɔtena hɔ yɛhwɛ bu ada oluma yɛ ama adeɛ kyi yɛsan kɔɛ ɛdi oluma sɛ monkɔ na mɛba ɛno so oluma ama nti wei ma apolisifoɔ no ma yɛkrata sɛ ne yɛmfa nkɔ siri ɛna ɛde kɔ siri ɛyɛ ɛhɔ a na mehia enti ɛhefa dɔfsu asɛm ne yɛkan asɔkɔrɔ mampo asɔkɔrɔ mampɔnfoɔ ma mokɔɔ he ɔmo san ma ɛkɔ mampɔ hɔ na ɔmo san wɔ duration foforɔ wɔ hɔ baabi adoa te a aspɛ spɛsoro okay enti ɛna wia yi nana afiri yie Diana wɔ dɔfsum ɛwɔ mampɔn ɛna wia na afiri yie yɛkyea wo mea mɛhyɛ da tuka na mabɛhwɛ wɔ mampɔn ɛna afei maame nyaako nso yɛ posini ɛwɔ mampɔn ma nyaako mebɛhwɛ Dana mɛhwehwɛ wo nso de waka ho na yɛwɔ ha ɛwɔ saa asɛm yi ho ɛna yɛhu sɛ abranteɛ bi ɛde krataa aba ɔbɔ akra wo na odi nkan de bɔmbɔ ne baa nti so mi mu wɔ hɔ
na wapie wo be wura office no aha to azu free ho eh office ya ja me koye me huye me gugu aba me pie ye me duru ya nimu ho no ya valanda na say ya corridor wa nimu a ahoho no ho no omtena ansa no mo wura office mo amaba hada ndie mu nim ahoho wo mu na nim ti me duru ho na papa ne kire say akwani ni akwani ni no ano say okay say wake up ehwa na me de minim say ye ne won komodada enti ebi kura okoye no akwada adwen ho nti obi a wodi mu aye foforo kura wake up breye eni de mi ya ne say akwa na sori say nipa na wonne na wonso yesiremu ni sa na wa lete kutare no aye ni say na am say di asem Ose je yesi ye mfa mbrem onam se die wan na se fa brem ose wo die somu a wo behunu ne ewom yesi ye mfa mbrem se die na yesi fa brem Otec 1029 edie no wan na soma ho utimi kan ni pakro eni odi etena se eduru so a na wawura office ena eja ye betena ase di amanfo be ba ya eduru o so a o mu wura mu a wa me yamusa ne kwa azokra no wasan atwe letter no monye yesi me mfa mbremo why say afede waso ye gire yesi me mfa mbremo why say moti anu a mbehu nam se na ye ti anu na bombu no jemu ani ye ndai why na de ma wo da ani yeso on kan ni pakura wa de soma anu a yenso ye nye letter no ifri say ye ni obi ani asem ajo be kan say sem na mudi na nim de ko police station mona mudi na nim de ko police station ani ase a ye di na nim de ko police station ana wo mo invite no ndi wo letter bi a fakọ ma posifo no nyam na mudi na nim ani ase mo wo ye no wasem papa ye ne wasem ye kam wo bom wo si da bi gi sesirem ana me wakọ kan bom ndi ye letter be na ye nye ji so kan nipa kro wanka ana ene ya anyi ena om sori ye ene je se om koe se om koe no om koe o ma ko tete nkwanche wo mu re inside akoye mpanimfo ho management ho e de letter no akoma wo mu se okay se eyedie yo akura okay sa abia ne yeso ye waki wo sirem ye sirem adwuma wo mu no waki wo ya office no ne ye waki wo sirem e de esi wo sirem no ene office ye de be hedi ebesie matie buru enti krata no office hodie sebe maamu obi ansom enti wo mu di wura mu de ko marketing manager oba for macre oma poke oma yede akope programs manager eno oma copy Asem Beba Dabi program host okay ni nyina yese olumai akọ lawyer ho akọje krata de abre yen yese management na ma yen nya akope yede nka yede pamo no so fa krata anko na de wom nyina ne se ne client na ka kire nso wo ye law abade citizen odi ne mra so one ne yire na anya asem enti senior nature of the matter ne tie no obe prefer say yemfa nko competent court of jurisdiction jurisdiction yemfa nko ho for effective na lawyer so in address nyina wo re dress atade ayehye okay enti what is that redress ne ba ye no ani asu okay sa wo de redress na ba ukumase ya asem no yenso ye de redress na kwa akoma mra se mra nya ho adwuma sebe wa hu oba be ma no ne na tena fie sei fie na akwa nim kakra mo ba panyini one ne ba panyini wo sei wo 20 years iye wo na onya 20 years abaye ni papa kokora ne ba ne wo 20 years enti wo hu na abaye se menka na abaye wo be 16 or 15 years no sa na de etie ne se ye nuanim siremfo wusa ntentem yetumi kwana wo ni a chewdo ama be ma wumpo na anu abaye bi betena ha beka security ana ewom ye so kwa ye de wakono yetumi ye aduane de enuoma fra obeti wani no
na wadwene no aka onko ba bia bio da no lady ni betena ha eno om ko daada ni saa bi koye ni saa bi obeka no ha enti nkan kranketenkiti wobehwemu a yede om kwasrem wobeti wani no na 12 13 years 14 ni ache wo mo de wo mama wade enti maame ne papa wo kumase a enkwada kodi srem sei na yiyi okay yemfa nko redress for ne hwai ena redress for no ma krata se ne yete saade Asem Beba Dabi for nta akiri ne wakin free srem yemfa krata ne nkoma posi wo srem na afi yentoa so awura okoye kamu asem fa kire ye ya me koye no ye ko ayi e ko spe mompon aha toa so wa koduru srem ay koduru srem no aha se ahade na ye be ko ha no omo ma me frɛ na wonfa kosrem na ade wa koduru srem o de krata na koduru me ko si o muso me ko to o nyina ho na o ko post station ben Krobea mu post station me ko tambre bus stop ho de na kasie no mu okay nti me ko ha na me twa na me frɛ ma me se ma bedu na oteto me ntena ho beduru aba frɛ me na me da ma obi no akire bebi o mo wo no na makɔ nti me tra ho na oba me akɔ na me safro no so aba na o se fam obi no nkire be o bi a mo dan no wo na me nkɔ na me mbra nti me ko ye no ne me ko ka na mo se gigi edwie do mba ye nyina wie ye na o mo se panyini na ekɔ meeting o ma nti me twɛ na oba na o mo ka kire na do be ka bia na o mo atosare ne yakɔ nti to ha ya kakra na oba ye na o mo ka kire no ana se to sare o mo fa ne ka no ma ye ne fa nkɔ ko hwefie so mo wo ha na je se he fa Krobea mu no om de nkwala ne kɔ no shisha ha labashaw ho na no om de nkwala ne kɔ labashaw okay to aso ye ko duru ha no ye ko duru fie ho no ye di papa ye ko da papa no kwati gate na nto edi ka no kwasi no ye mu hye no hwan papa ni bra de ode nkwala ne kɔma ye no ni bra na oti gate na no ntini edi sio no ewura ka chia no ana obo amanye na obo na amanye no wase oni de ohun kura ne da nso oni kura no bi aso ni fie ho nti da de na mbekɔ benada no na me mampanyifo no me frɛ mo na mo nyina fu na dundum atie o mo ji fu ne benada na mo dundum fu no e wo sirem ho nti ense benada no ade e ba chi okuada no na mo sisa ankwa ne dwane ye we mu mfa se benada na adwene kwa no mo sisa mo dwane ye ya de wom kɔ ba bi foforo nti me mara so mo sɔre ayi okuada na pa no nti wa hu nkura no mo so sɔre mo hwɛ mo dwa didi ye bibia kɔ school no ansa na mo akɔ adwuma ana mo busa afie papa ne sɛ mo busa papa sɛ na mo nua ba mo so mo ahu mo kwai mo so mo busa obi amfie mo ana mo akasa de mo hwu na mo kini sa bebi mo so mo kini ya mo ahu nkura no ana mo po obi fon de frɛ me na busa sa na mo fon no wai o se mo fon no benada na o ma ji fon na sisi fon no nyina dundum e wala ba sha ho de ato ya ji mpanyimfo de fon asisi adundum no to obi fon no mo de frɛ me ana mo se to ada wan ko je se mo ja ko adwuma na mo se mo timi ko adwuma o mo hwehwe o mo nua to mo kini ya nte anyumna na ye ko ofie ho kra na nkra ni fie ho mo se o ma kini ya te mo ko ko kire papa ne se ono de o hu nkra na nkra so ma fie ho ana mo se ka kire se to mo ba ye hwehwe mo so mo hu nkra na wo fie ho a o mo fa ncha no ana wonim afie bi won kire na mo de nkra no kɔ ho a won kire ne enko ho ko fa nkra no wo se de bi da ono wonim nkra ne de wonim kire mo so won ti so mo ba ho da nti woni so de mo ma no woni papa ana mo sim bese mi enko si ekoka nya no papa no na ne hu na ewoso woso ne hu no nya pu cha wo kuru ni nua no na no ho popo na mo sisi ate ye firi ho na ye tu ka na na wo frɛ ne bra no furu ka ba sisi ne ba nyina firi ho na wo no pekasa nti ye ko duru ya no ye ko duru police station na ma panyini no wo se me furu ka mre fie de be sibia no wo ba frɛ me ate me furu ka ba ye 4:30 no me be duru ba ye 5 me be furu ka baro nso Afrika ko sire nti ase ye ko bonsa ho we kwan ho me be duru no nso aduru sire nti me duru ba ye 7 ko ba 8 no ana mo frɛ me sɛ obi afrɛ mo sɛ o mo hu bibi ankura no wo nti mo yɛ hwehwɛ mu akɔ gye nkura no amo ta ade achi ya na ono su ko duru ya no ana mo kokɔ kyerɛ hɔ no ma asam ne man fo no na o ka ho na mo de nkura no ba ho ana mo frɛ me sɛ nti me duru ha na mo sa so ma mpɔn nti me duru kwa ma nduru fie kwa na me fa so kɔ mpɔn me ko duru ha be meet ba ko na mo frɛ me sɛ nyame boa Monday me mra na o ma hu nkura no papa ne nyina ana me say Monday dia me sɔre ayi me sɔre kwasi ada
na ma baduru ha homache na me mandi an papa na maduru ho ntam te me fra me bra de me di na chi na obae te ko siara be 3:30 na yefroka e ko duru be 5 na e ko duru ya nti eduru ya na etena ha ni mutiti kaka na e ko na e ko twe o na mo se ye ntwe kakra na mo so mo ba ti etro ye kakra na oni na busu ya nyina ri e kire yo de nkura ne bae de nkura ne nyina ba na hono mo asam ne man no mo de nkura ne bae de nkura ne nyina bae ti sei wukunu no we oho na wo de mba na mo se ye ntwe panyini nyamba e twe na oba de panyini ba na o se ese nkura na ye saka nkura no nti wo de mo ba de nkura na aba no no so de echi ba na ebe se akoye bebe ko bebe akoye case no ana o so wono omba na womba china na ona nkura na me pe na o de o mabra me form nko no ono womba ti wa kasrim nti na panyini se wono so panyini ka chen se wonti mi ka so womba opo ji so oba wono se sa nkura no dwa na wo nyina bae ana asam me se wo de wontwa so nto oba na aba nti dem ye wono di ka pie freedom ho de no okọ okọ nti ya wa na musika che se yemra ne ba sir ko bebe ko portu ya okunu wo mfie sai ni fie ni de unnim okay mon sare na me hwe mo kakra why enkra na obefa wo mo koye no panyini ne wo mfie sai 40 years ena de odi ho ne wo sai 12 years ena ketu enso wo sai 10 years we say nka ya beche be ma le be show nka we ya de be ma le be show montrase okay enti say ya boa ma onsa aka oma ne krakra de na woka kan yen sorry krakra say we see video we biase du mo mo hanyina a mutu bo mo ko fa nkra ne nyina bae enti me de we biase ana ma mpomfo peace for so nyina do ne yi no for so nyina me de we biase okay ya tebru oba de akra 2 minutes esi ana esi a ko fa nkra ni free level show de o ma ba no mu dwane ye no mu yi o mu free level show ko hefa ana no o mu wo bi fie wo level show ho a na o mu sa o mo ye yi mu free mo papa mu fie o ne ye de mo ko he level show ho a na ye de mo ko fie fufuru no mo mu ni ho e wo kuro na mu e kuro na mu okay ti relocate wo mo for redress and then the word of the day redress asemo ti yakofa nkra na feel no power e be da positive for na say sure say juma ba na so mo boa yi say ya na ko ntina da bia me ka say a positive for mo pay asem no mo nya positive for papa because we nka anya ye ne a ye ba mu a nka bia nka bete ani san kwada ya say na so ye ba mu no we say nka ne be ma aso on the odwedwe 14 dey so odwedwe the on there ye ba je no nka on there nka enche bia na aben 14 dey say nka aben 12 cry dey ma na 14 we zugro san wa kakra ndi ada positive no ase wo mo wa ha ene wo wo stream ni nyina wo mo ya ade papa so hwe so ko ene ade police car ma wo say fafo na yan kofie ho o mu koduru ye no ana police panyin no wo ho ne ya kwa amekasa wa ha aha enti no ohunu power video tire ni de tua to oba so no ampani ampa ya mauka se fako enti wo be se stream ne wo hu se police car abesi mu kwan ano itire ye go so ridwane nyame de boy enti wakasa ne ho so a ere nya agro because enu le bra ye sa ne ma no wa ha na papa ne hu se wa ya hwe yi a ye betimi a bibi osron ena omo se sa nkwada ne se ne omo fo omo ngosi ena omo je mpanifo ni nyina fon se mo ne ye benya information afiri mo ho na mo nye ndi age mo phones no na mo se sa omo ngosi ye enso sa ba ne edi enim de ye posifo na kwa akuduru ho no mo a se wo se nkwada ne ni fie ha na se ye nhwemu na sankora na ofie ha ene ye wube hunu kontompo kesiese na papa pani mutwa se o se nkwala na ye wodia ade na nga se ye wodia se ni ya na nga mepe me masem no enka papa wu ko yei wo se onfo wo mo nko ne onfo wo mo nko chena na ke huni a etuato afede wa mu Africa aduru honom ukoduru ha wate sankwa wo do mo gwai se
o so on form nko ne on form nko china ko catch the police for ne say wo lawyer wo Ghana your friends dey Kumasi eduo de wasam na ma wo lawyer eduo mo ne lawyer ne nkasa ade no ankasa o san kwala no de eko lawyer ben no emso no bulletin na de obenya nti no ma o bulletin no because lawyer bia no woni mra say ma me ne papa ti Kumasi na wo be se san kwada na tra ma me ne papa de o makwa kwotena esire mu say emra no say emra ne nkasa de lawyer no emse letter na no obo agiska no eno ane ne hia no so obebo no agiska enti mesre menuanum siremfo sa ade we yaye wo mo dedodo akura ye fidi esu akura ye nkofa nkwada mfiri sire mu maaye no eze ye nya be eze nsia o ye keka ko wa hwe afiwe nko na wie ye no ne ne namdu tese emema na ye se nkwada ne ye dia nkwada ne ye dia nkwada ne ye dia ne wuhia wo mo nkwada no nko a ne hia wo mo ena ye dia ne ye dia wadi kadi mienu akose bi Jesus kromo ntimanwi school de enye obi a ne betima ko school na so ye Ghana mamu ha de obi ntimi antwi anko school enura chiri kura no enye ni Jesus eni obewie Jesus na nsa na obesua adwuma kwakosua na na nansem bia na otene ha ebra wo mko school no omusua adwuma wo mko school no omusua adwuma ene nkwala no aka se school no ehunhia ade wo mu wie a adwuma na omesua ene yese ene ye ntimi nhya wo mu nti omko ndese omkosua adwuma ehunu hwe eho na ti obesa besesa nkwada me ensa asan kwaka wo mo mango school anwie no ye nuanum semfo mo pesa ade no do wo mu nyai ebinom dodo no a ba bia ma ametie no mo mankwada ne ntena ho mo mankwada ne ho yie die ne hia mo nchen se ya mamre na mamre ne anim asantefo nso ye wo ya mamre ana ya kanfo ya mamre ne se ya wo mama enso ya ngo mama e ma ne nsesa nkwada no mfo mo nko wo mo abusua ho ye nyina aka bom ni ahwe wo mo ama nkwada ne nyini a de mo pe no makwakoye atoso a omunya ya wo papa panimu a wo se 55 wo mama wa akra mema be se 65 ana 70 Dabi me mema na 85 akra Dabi on se wa steady a north mema no omo ho eden ande no kure na nipa a osan ye tietia se wo nyini kura wu ti papa yi obetena hai pa se wo 55 we dia 80 something football age baby what about 30 years of free so sabi wo kan de e be ma ye hu sa nya akora ketwa no ofa no ba gewe wo fa na gewe no sa no kure na ye ntimi nka nkire nipa ye ofa gewe na gewe no sa edi o watim fie ni so what so wane ne be ye ese obi a wanya 20 years no akodi nsemo ye ne kotuma o se me 15 years se be ya mra no enti ye nuanu mo ye sa no munya ne man kwada ne ye die hu hia wo se be ye nka se sire munye na ye nhwe wo a wo ye pani ne kura na ho na anyew wa ba Asante mamu ana watu kwan ebe pebri bia ye wa die enti na wo man kwada no so entene he ya ne kwada no mo de o mu nkosire no je so o munyini a na wo masan ya ba so o mu bepa adwuma ya na ada na mo mo ntena enti ye nuanu mo ye sa no o munyai good ya kwa me na 2 minutes me das ma na ye na Asem Beba Dabi fuasi pa na ye na mamponfo no so ase ni titru no madam dan na ne mama nyako ye do ma se pa na me hia ayi class captain pa say se mo friend bro fun gwo sa na 1 hour bisa no o so wasere wo mun katwi na class captain we bro ba de na kwa mo de kati jana yenye conference ko na class captain na je na uye ani akomo de o ya me nkwa gatwa hwe wana brofo kwa na o ya de aka te o wen una wo me ho chiri bi ni nya ya red dress e ba sa na de sa do sa bibi anu aka de red dress eno anu no na misala sa se pa wa ya de pa na unu me papa ne betena ina na me hu ya ne nsema o kan ina na nsisi so na titiri kwa de na o ba office no wasan ye wanya membu obi ese wa kunkum minim select na bibi yomu minim ya de kura na ewo wa kunkum na nim sise dia woni obi wa asem se nam se wolu ma na de on to ne bo hwe obi anim kura o ya ne se monyi wa ba lawyer atro edi we je kudru na me ka obi ti ade be ye kokoti a na onim enti ongo diri se me o ko we ya onu brache o so mo so se onim se oba na asem no ye kentema na obi nka se sire mu nyew na so ye hwa de bi se wo akura e wo akurase na ye wo akura so akra
same day no same day omu nyina nyini na ye mom 1 year na hwade difference bebre wo wo di menu akọ ye hu omo ibia obe fa me we so de kan omo say ye ma o omo ho siesie kura ahwa na be ya mom nkura kitinkiti we so mu dware a omo ho be ma wontimi nyare oba nsiesie ne ho ma ne ye nti ngomo be ma me anka ye obaye tenase na ye nka ne bokọ no papa isi wo mpe ye kwa nka ye ka mo bo sa ware de be obey kura nua be ma bai yes da ko ba ka say baba nya wotre ni ho de ya wo nko se wo ye abusia se wo ye ena ma ye ne ho de na aware no ni baba ko be de ja aware no eya sebi o mo mra mo ase kakra na we se wo yiri wo sem bebrebe a ya ibu se ya akoba se se nu ba me kra be se me sane police for na kasa se o hwe ne ma ana se o hwe ne ma emra ne hyew se o hwe ne ma eno nso he wa hwe ne o ma san fa ne bra san fa ne bra se si a wo kosiremu yi ese so sende wo mumomo yes na wo de hwe nkwala no eno nso wa amfa ma san fa ne bra ne ensan frɛ no wate onua be hwe no na ne baba akobi nso wo onua na wo nkwala no na onua na wo later kra no police ni frame say papa no kra na komode kra no ko ma no wa say ko mo ko chi omo san ko chi papa no kra ye na ne ho wo so no ko onim hu wi say omode kra no ko sie no no ya we say omode kra no ko sie good nti we de ye no mase de ma ya ma ye de mase pa that's e bro adofo yedwumadi ayi de saa ne di no enti awura sese de se wakoma to yam na afutua me de be mawo ene se ye bra ye bre ye kwa ye bei de ye kan ne se ye manunti na nkwada nunti na ye bre no se ya ma ye ni nso ankon nkwada ne ho a na ye ko ya na ye bai wo be ko akwaje commission wo benya sika na de abafie obeba na obi apira ana obi yare a se sika no omfa nye hwe o obesan de akoma adokotafo adi enti afutuo ya me de be mawo ne se enkwada na ba wo nchen no yeinom wonom ye maaya baabi a mutie yi sebe yenim sane ye nuomate ma wani enkonkwada ne ho yie na ankoye se obeje wo mokra ko ye no eno amankwada na konyenyem akoye basa afi na wo san be frɛ papa tie dia make ne ye hwe ye na wa ma yensa nsi fom sanye saa na wo san ba manim ha ade a me de be ye wo no adwo afodwo wuni ade a me de be ye wo no enti se wo si wo hia nkwada no enkwada na ba hyehye mre ma wo ho hunu tamu a odi kodwom sa wokɔ ntem dodo a teso ma de anchi wanim na hunu sɛ nkwada ne yedie ewom sesese wo mo apagya de we kura wadwedwe wo metumi ahwe wo mo ho kakra de nanso wo bra wo de kɔ no sa wokɔ fo a teso adai fo de adai teso na fe sa wo ba na dwotan a teso na ma wani enkɔ nkwada ne ho sɛ bɛyɛ akina bi ɔsrefo onyawo na wonsrew wa mu ani ankɔ won ho na sa asɛm bi kɔba ne de wo san ba beduru manimu ha awura medre o papa me redressew me yo redress wate ko monkɔ asomdwem okay atiefo nyankopɔn hyira mo nso anim atitaa kyerɛ sɛ naano no ye bia ahoma ne kora atum ma mo nso mo ba so bi na bibia nso ebeye fine na wiai trail osi akra Krobea me wo United Kingdom UK na me hwew yankopon hira mo pa fellas e wo Brazil osi akra Krobea me nso me hwew wo Brazil ha yankopon hira mo pa e wo mo adwuma pa ene mo adwuma den a mo hwo ene eye benada se duru benada say ya wani tua say ye Hepa Plus Tuesday ene benan esese yenya Hepa Plus yenya Pavi yenya Plasmos na ye bo edigu ye bo enuom yensa wei ebenage heba afo na de aba enam na dwuma pa na yare mposuro ninti
ɛne yɛfrɛ de fearsome 3 sɛ woyɛ bɛrima na wonya hepa plus wonya pavi wonya plasmos yi bi sɛ ne nsuo anaa ne topa yɛ ɔnonom anaa wo memene a wonya kwadu a ɛyɛ afa to akyire sɛ woyɛ ɔba a wamemene anaa wanonom bi awie no sɛ wonya atadwe bi a yɛ afa to akyire menwie ɛbɛboa wo saa bere the founder himself owura Ebenezer Ajeman Dr. Hepa Plus papa no aba abedu ɛnɛ ɛyɛ benada yes sidru benada sɛ yia na dani mu ɛhye kyerɛ sɛ yɛkeka nneɔma si ani blow formulas ni gu hɔ a wotumi hu sɛ bibia dada kwam ɛba sɛ yɛ analabfoɔ no yɛayɛ yirede yɛne a yɛde kube bɛ mixe yɛne a yɛde nsuo dedɛɛdedɛɛ mixe yɛne a yɛnom ne yɛde kwadu numu ato akyire yɛne a yɛnom ne yɛde atadwe no ato akyire no na yɛ nyinaa yɛ keka bom na yɛhunu baabi a yɛde fa ɛnɛ wo na woyɛ puti yaw no ankasa kyerɛ yɛn kwan no na to yɛn gyidie papa nana meda ase na nyankopɔn nhyira Otec FM atiefoɔ nyinaa na Otec wɔne ɛdi dwuma wɔ ha nyinaa na ɛnɛ akɔyɛ da kronkron ɛnɛ yɛ da benada na ɛdu benada a metie sɛ deɛ wohyɛ wo intro no ase no na sɛ ɛnɛ deɛ ɛsɛ yɛ binim nti sɛ yɛareɛ bi na ɛtitiw bi a ɛsɛ sɛ nnipa no nya hoɔden bi na adeɛ bɛn deɛ a sɛ wode nkutokora akɔka a ɛbɛnane o ɛno nti sɛ obi tumi nya Hepa Plus Pavi ɛna Plasmos ne binom a ɛma wonya hoɔden ɛma yadeɛ no ankasa no ɛpɛ baabi nane ɛde ɛfa wo nso a nyame adom wonya hunu sɛ oyare no wona yɛayɛ Hepa Plus nupa no de ama wo ɛfiri sɛ ma wonya hoɔden na wakɔ so aso atena se ɛwɔ hoɔden mu ɛnɛ yi sɛ yɛka Hepa Plus a ɛte sɛ deɛ Romani ɛka Nyankopɔn no Romani ka Nyankopɔn a ɔkyerɛ nyame agya nyame ɔba ɛne nyame honhom kronkron saa na sɛ Hepa Plus so yɛka Hepa Plus a na yɛkyerɛ Pavi ne Plasmos a ɛbɔ Hepa Plus no so ɛkyidɔm ɛma na yɛfie som 3 na ɛtumi asom wo sompa sɛdeɛ ɔpanyin bi sɛ sɛdeɛ ɛnuo no asom no sompa nti no ɔno deɛ ɔfrɛ no 3 som ɛno ano no odi ka ɔsɛ nuo no atumi asom no sompa bi a ɔfrɛ no 3 som prɛko pɛ powerful ɛnɛ obi a ɔti Otec yɛ mu akwanya kɔgye Hepa Plus Pavi Plasmos ne binom ɛnyɛ sɛ wokɔtɔ ɛmfa so aduro ne deɛ ma wo nti ɔkɔ akɔgye bi na ho nso oni wabusua no nyinaa no enya so mfa so na meni abrante bi di nkɔmɔ awia yi me enter studio ɔse doc mate sɛ ya na yɛmpanyimfoɔ no ka asɛm bi sɛ deɛ wobɛdua no ɛno a na wobɛtwa but ɛkaakra bi ankɔ no de saa bɛ no a mmamu wɔ nabrabɔ mu ɔsɛ ne maame ne papa de ne baa wiase no Nyankopɔn adom ɔmu dua akwadu de maa no but onyine no hu sɛ saa na akwadu na fifi nkuruma wayɛ kete nana asɛmasi o na ɔyɛ deɛ obɛtumi ayɛ biaa afi koraa deɛ Assyria ne Misrim ɛna ɔde ne ho kɔto wɔ m so ɔde ho kɔtwere ntentan ɔse wanom nnuro China ni na ɛkɔma ne nkuruma na da ne kɔdu ne bɛyi Dabi no ne deɛ ne koraa te sɛ ɔno nkuruma nketenkete bi na hɔ on a normal day ohwɛ Ghana ni sɛ ogyina hɔ na ohwɛ China ni a hwan na nka sɛ bi wɔyɛ sɛ ɔboa ne nua ɛwɔ nkuruma ne so on deɛ the cold man kwadu a na wofo dua ma no no ebenyini ma ɔno nso anya so mfa so a ɔsɛ ɔhwɛ a na ne bra ho and why you do a hospital sa but nyame adom so e fitani good ti fitamu ho and omo kire no formula ne se aya onum Hepa Plus Pavi ne Plasmos se onya kwadu obetumi de bi ato akiri se kubensuo nso a onfa ndwodwo ne kra na ose nyankopon ato nsu pa agudie na wofu dua ne so powerful no no atumi se sa na utumi kura aka se usum body a so kwadu very good statement ɔsɛ ne mu ɔden pa sɛ deɛ ɔno ayɛ sɛ deɛ si ɛden no ɔno atumi ho sɛ saa wɔ nso a good and utumi ɛfa na saa ase nso edi so powerful mesrɛ sɛ ɔbaa bi tie mi a mɛɛma wukunu kwan da sɛ ɔbɛkɔ akɔnom China duro
say system na ewo no China ni na adwin nyina sanka mema e wo Ghana kra be yare ana ye be wuwu no mo be fa ye niema adi so yenso nyame amaye na hoden say hepa plus plasmos ye no not for sex na mum sa ahoden free tiri so ebesi ye na ase no nipadua ne betumi afa ne ntuma papa efra na sabio se ye dwuma masika ba ye ho yin so de ye nya kosua ba ko bia ya nom ma na twie minim sabio ho se sabio ye betumi anom nsuo nso e de aguso good enna me de me personal line e to dwa e bia wuti Otec oyo ba fichi komu yaw ena wo go through ntienne se de day yi enya nkra ndru ba bia yi wakeka painkillers aboso because of fichi komu yaw obi nso de no eba nso emaye obi de 2 days 3 days we obi nso ye family planning ewie ye no 2 years 3 years be mfie numuni still oda so go through asunsunsuanso obi hawo nyina ne se ne to ase na etwetwe no se de awi aboyi ne to ase twe no oje ne ho be obi afotrotro na dwendwe nyina ne se obesi kro obesi de no asi afi obi nso de se yetie ma na mate kra de ne sabo kam yes ne ye machine no mate bibi kakra bi na nakoma etu obi hawo nyina ne se ne tie ye ne ya na ama te se onte hwe ontumi nya hwe all senti obi ntumi ntene ne mu obi typhoid nti oje ne ho ba bia anye ne nyina mu no se ni padua ne nya hoden a utumi edi o house nkunim eninti na hepa plus plasmos ho dance no esura na eko na ene ye branded de bema da no aye complete ene say ubenya hepa plus pavi na plasmos ebia peso frame doc me ba no obenom ne sei menua bi wo SHS eduro no kra no menye ne sei no no so watumi anom bi capsules no me ne sei insuo menom ne sei doc mikunu kwadu no de beto akire sei ana se mi ankasa oba so me pese me dia tadwe bi eye bibi kakra meye ne sei blending yi kra no doc meye ne sei bibia pese hunu bia no o fra me number si a meye saa so e dia ma me number o fra me no e 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wa manone dansi efra manone be wonso pese unya so mfaso awo ho asem woni a se be infections woni a yare bi eteti wom obi okro onim ne haw no doctors nso se onyare but onu adi adansi se onye oki onyare nso wonte apo nana nipa bebre ewo haw nukro o se infections mo batlache inti at a point no na obia suru ni nyonko obia nim de odi haw no oya suru oya ababetu system nim because be man nsu fita free ne be mememu ye ne ya oba ne so sebe enkan ne sebe egusu gugu no ena omo treat akọ hospital anu munura empese eko nti adwumam ena obi ka kire ne se hepa plus plasmos obetumi ne yire no anonum bi se ye haw na o kan nko ade a all those ache atnom so ache but hepa plus plasmos eboa mani padua na ankasa ene yiri ne ho nti obetumi a doctor no aya o ka se obema utumi de kwadu atoto akire oba nso tumi de atadwe eye bibi kakra so one ne yire o se kwanya o haw no fa so efiri ho no wanom hepa plus bottles 2 pavi bottles 2 plasmos bottles 2 the same so for oba no ena ekọ saa no obumu decide say omo twen ahwese ebeba biewa nti for be 1 month ni omo no mu aduro ni bio ena all frame ebisa me say doc waduro ne de se de anu enam che se yedwen ho ayente ase me ne me gide how we ni we na etete na over 1 month yare ni ye hunu bio aduro no so ye no mu bio ye betumi atwa so anomo ana
asɛm no nyinaa ne sɛ yɛanyɛ duro no ama yareɛ na mmom yɛyɛ sɛ nipadua no bɛnya hoɔden na yareɛ wɔ nipadua no mu a ɛno ankasa ahili ne ho adɛn na ɛsɛ sɛ woma yareɛ mpo ba ansa na wakɔpɛ hepa plus ɛne drug store biaa mu wobɛnya bianom me numbers ne yɛ 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa Manonia, a 0542 807 907 0542 807 907 Mesrese me sorry and the brande dear when to me anya hwea fam bene ho no na enye se hepa plus pabi plasmos o kwaji bi e ma wo ne wabusuafo enya so mfa so e betumi a anka ofra unua bi wo adamfo bi obi oben wa sabe e kana e bekan no ubisa ne se ne ho te sei obviously obeka se nyame adom o kan wi abisa ne se wonya hepa plus pavi ene plasmos ni bia no mana se onya binom ya mesrew sere ne se onkopa binom se be ya nyina ho be den obema waware oba nso a waware mesre ma enye adehiade se de bia hepa plus pabi plasmos bi ofio na ma fi hoje de oba nso bitumi de natadwe bi a kire ne ma kakra na wo de monforo nko adoma hinwa nanim nko hwese o hyewa fɔre no wisie no enkoten na wisi ayo ko fani afande yense keno de amemene mfe kra na eba be hye obi mu mana kum ne nua yempe ne sa ye pese hepa plus pavi plasmos ehye ye ma yenya hoden adwudi a ho ne kwanye den dabi na se wo de mi se o de eba ne samaria kra ko me ko da no haba kukukura na ne me ko hepa plus pavi and a plasmos so de ho to sanrei so a Emadi nyina dibuwa na mani wie wo yie apomuden kwan so medas me number is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and now 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa Manonia a 0542 807 907 0542 807 907 I say a Hepa plus Pavi and a plasmos Monica doctor Medas Apomode mapade eno ne hepa plus mixture Pavi plasmox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pi ni menti ase me do tie hepa plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfiedu yenu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549
297-463. Pepper Plus mixer. Mapobudra mapa. MD aji ejwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na okura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabrɔ so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo sa wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu yi enye na e wo pharmacies ene chemical shops dodo na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoɔ yi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane achire esichire yade mojabuso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye future life smart food bebo afeidie aye abusuan nchemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba omayimu encrying wani Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofo line alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246010150 0242878090 future life smart food about that che ho ban owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wo de yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojo da aban heye bi koho sisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Hey, Akra, what did you feel to do? Aden. Nansen, in Sokwaduani, I dabroso. Nanin na bomu, a sofomana pie, sofomana pass. Hey, bra, a semna na wakano, nani secret anything. Hey, T, Sister Marco Kofa by, or no any aquafa, Sister Spices, dear Bagaso. Spices, I would be a sister, dear Bagaso, on any mountain, Tassam you, sir, who feel your pontia. Good flavor. So, pass all your fish and quania. Fish flavor. Sako consono barrier. Chicken flavor. Nasa so ye stewa. Steel flavor. Wo kono do beef flavor. So open do to atona. Ana sa wo pebetima. And one so bako a dumpampaso. PZ Roma Hill Swami Market. And a Bantima Market. And cry so CMB Ana Okanshi Ubenya Biwo. Freyen. I was 0243535025. Ana 0279140940.
FDA agye adwadie nkratwe atum. Adepa wura nie krom ha de wonkwa na wonim adepa no piaw unim entwam me di product fufuo bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus se wo pe phone accessories bi te se batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands free, any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition, TV, solar fan ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia choose simple plus. Samikan se krom ha de woni ade pa hene no se me mochira kwantam na me ho preme kumase ha de adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on a papa. Wofana se breko sisika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina ɛfa seche dumasi rural bank wɔn bank in 1980 wɔn adwuma penti wɔn atre wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadi a banks edi bia no seche dumasi rural bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nyuma pa wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gusu ɛton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔn yɛ current account, savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Womo Akache. Saudi Sikato Sachadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi amedebetire madume na kwambe na mefoso amesabeke bi. Omoma salary workers loan, public and private nyina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaya juma efo a omoje o marketia efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omo hihye no ho pa. Ne me hu omo echi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo wo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edin hwe animu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asoase kwa no so ho a. Post office no echi pe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mapon municipal edidwai omo ben health center no chechire afija kwabre omo ben police station no enu ntisa ya frefra 0501682737 ana 0501617924 Seche Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Bigo Cola, of course. Everybody take a sip, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya Pet, Boji Mo Manuaya, Bigo Nami Fili, Cola Nana cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel it. Big on taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, arafo yadamwasi ebru yakoya. Yasa bebio aha ye 102.9. Aha eye Otec. Asem Beba Dabi dwumadi no ena mwasugusu ena wiamutie ena wiakro ya nso mo hweye. Na ewiei yane Dr. Ebenezer Ajimai, Dr. Hepa Plus ene yane kobo no. Na wate de ye diaka eye wanamoni a ubetuo na wakwa akope enuo ni bi wato yuzi se beya ebebuwa unipadua no. Na ewiei se ne wate bigo soft drinks no eno nso ewu dwaso
onuada sani a wutie mie akwanya no nie se wunyanya bigo soft drinks ni bi enomo ya onso ko nakope bi nato nanonom ye wo bigo cola ya se wunya bigo cola bi na wonom a e wo sa bold and rich taste no enamu minimu a ekoyo sabe uyo bi a wonam wawiam adwuma a wo ye no ehyew no dew awia na ehyew me pa chew ode pe bigo cola achele na bugu ade so ye wo bigo orange nso anuanom wo bete sa fruity punch no bigo orange no ye kama pa na ye ken sa wo pese wo lighten up a moment se wunyanya bigo cola any bigo orange we ubenya pure refreshment no dwumadie bia wudie na wo to nsafre nipadom ya ma bigo soft drinks no ebimra ho ye woni cocktail ye woni apple ye woni coconut ye woni lemon lime and ye woni strawberry what you say Trillium Industries Ghana and the bigo soft drinks abedwaso one number ne ye 0322 190877 0322 190877 and Asasu Herbal Center so far samwa wono na wakwa akofa kubi herbal powder e dia bedwaso onuada sani a wutie mie ya maume masem ehu hiawo mema muntina mebre yo muntia na mebre sebe omema yo betumi agina so a ebeboa wankasa entiboa wankasa wonso ho osoro oboa de waboa ne ho enuoma no sa obesoa na wobo kashire tutia eno na ekirese wo bi bua wasoa wa no no nso soa wo na ye kan sebe oni oba ni hyiamu a enuoma nkoye wa wonim guess no mo mpesa o 2 minutes for away wobepamo wa sese ye ya ye kase wa wade akure egu kirese wa wutumi se wa ye mre wompem first na nka wo mu edu bema na wo mu edu wati ase ehye aduane mu a wutumi se aduane ni mu aboma nanso ye kan sese ye hororo aduane no kura ntehwe wati ade make ya se sure kope kubi heba powder ni bi wodie na ye 2 minutes yo ade na fo wa ye kitikiti yo ho nya kono sebe ye free wonya kubi heba powder ni bia wawie ebedi wasem amaw ebeka wasem amaw ama bibia ye fanfan Asasu Herbal Center for na di kubi heba powder yaba obeba Otec fimfia ha o hwehwe Asem Beba Dabi fo no a wubenya powder yi bi wo koposa heba wumrum oni methodist asori main gate ni dia nimhwe ubenya bi ato woko misty heba wumrum brother rekwa wumrum Freddy Mens ene kolena kenso nchen ewumrum ubenya kubi heba pa da bi ato woko fodwo heba wa Asante be kwa ye bi wo ho ofata drugstore ebu akwa kofodia station ho ba bi David to aduane no ebi wo ho ene ofata drugstore ba konso mfensi adankwa a mebe Roma asori no honso kwa kubi heba pa da no ubenya bi ho woko smadeba ewo boase nso a honso ubenya bi ho top amazing enonso waterfall pankro no baabi a wode owo bi a wokɔ ne wa anya bia so for someone number ni eje frɛ no eye 0244 166 602 0244 166 602 and 0243 50 5775 and as a Chedumasi Rural Bank PLC yenso ye sika korabia yaba na yabedom oman Ghana aban adwuma yefo ankran adwuma yefo ena akuafo adwadifo fofo no yaboa obia kyerese se Chedumasi Rural Bank PLC eye bank a wodo ho twere no a ayese kotokro no asoroboa ya onyonko wo kotokro bede na aka asoro ubetumi aba bebie ordinary current account wa ha bebie corporate current account anu no COT yentetew bebie savings account usika dem na esen wo mawo bebie susu account wa de nkakrakra ebreso a
time bia pe bia wa ba be yi wa de me bada ache no tugu nkwada ni tri so ebeboa nkwada no ye fix deposit ye no interest rate no eye kama money transfers ahodo no ye Western Union de mobile money interbank transfers ye besenke ana ebe connect wo phone ne account no enti ba bia wo bia betumi discard to account ni mu wo betumi nso ayi ska no ye Ghana Pay any e-switch nyina na woni Secheduma si Rural Bank PLC di dwa emfaso bia wo ho ne se won so wo kwa ahokyere mu a ye bebo obesia wate enti ye ma overdraft commercial SME microfinance any susu loans ye ma group loans ye ma akuafo nso besia ye wo ba kwa ye friend smart loan eno no ye gina hoje and ya shada ye de ama adwuma ye fo nko a wo do affordability ba ye hwehwe mu a ya credit what you say ye de atumu ama eno no se wo bi account wa ho se wuni account wa ho wunya ba ne cheke wa eno ano ye de ma wa ye betie free source wakatu free controller na eba ye be ma abesia odihie bi afrim uni ye didwa na de akwa ye na yie wo pebia wade kora no a wo de bebie account Secheduma si Rural Bank PLC ye ne ye beboa ye head office no e wo Secheduma si kro na mu nso ye branch ba ko be dwa no ye wo branch ye be dwa no okwa adwira ye be GPRTU for da no se wo ba kwa abri Kenya ase ya me school ne ye ben no abrosan se hwa anwona ganso Kumasi ya jene dwom ho ene ye wo aboabo ye wo post office no achi asonwase kwan yi so tafo ye ben club 600 no anamofra true school no adum ye wo boss FM achiri ho Mozongo ye wo second station ho ye wanyina su chechere ene adidan mobilization centers no ye number e ye 050 1682737 and 050-161-7924 unya fresa akuma we ya Secheduma si Rural Bank PLC ye beje so na ye ne obekasa ye beboa wo de wonte ase no ye bekire mu ama wo ene grow fine herbal tonic me kanfo ama wo se weda no emu aye wie enfrema bi enamu no efa wo hunimu ani na ebra wo yade enti onua wutie mie enyare basa mentna ho masa ade ne ntoto fa wo ho digital heba ye dro grow fine heba tonic na ye de aba no bowura baabi eto onwo bi ana kokope bito grow fine adro na adro grow fine heba tonic no adro ne ye pa wo obi a me ne wo ka sei wonumu ato ye aduane kura wuntumi ntibini mene wo ka se wonsa ne wonan etumi ye otitiri du anadwo a wontumi na wo sore nso a na waye mremre wo ye ho hwie nye wo ye adwuma kakra bi no wabra wo nante kakra bi ane ha no waye mre mesra oni nyina anya adepa nonum grow fine herbal tonic ebeboa wo afi ma ne nso muntie obi o wa wo obu ne nsa wo bre pa obi de yaw pa no tie obi nso de ende atwa emakora obi nso de na eba bebre babroso obi nso de ende eba 1-2 days na atwa ni nyina anya adepa mesrewo koto grow fine herbal tonic ni bi ebe correct dia asay no na asiesie no ama yeyi edure menka se o yare nko ana woto anom o nyare kora to bi nom kire se the necessary vitamins ehia manipadua ma wa ho odin gina brane ni nyina bi waduro yi mu oba misi ye ba kolna keba ashtown ha PFA pharmacy Tafu New Road smadeba oboase eni baabi eto mu bia obenya bi Otec 1029Fm front desk ya obenya bi ato ye van ne nso namu eni obeti grow fine yo dende uhia na tobi otene nka tumrika ko tobi na beboa opa wate ye number eye 0244 596532 0244 596532 na Fit Homeopathic Clinic ahinema kokobin yewo ye Benjomas company no 18 junction ne so aha ne di eduma Fit Homeopathic Clinic adofo ye na yakran fidie every India edi abagana ha na eduma ye de bo nya asem ketwa o ye wo ma ye nchen ma ye nkase ye fiti prekope de edura kan wo da bi ye hwehwemu bi se fata na ye hunu wo yade no kofa bai ansa na ye de edura kan eno kura ye cheke uni padua na hoden ensu dudu moja dudu e woni padua ni mu na ye twewunuro edi amawo ye na ye nam physiotherapy akupuncha ne massage kwa so oyawo a woni padua ne tie ne ye begini nyina afiri wo no ye na wo ba ye twe bro
efiri nipadua no detoxification yɛbɛ massage wo mu asroku ha mu ntiri mu twetwemo emema amoye mre wo mpamu yi me se 2026 ema no mpe obefo achi o okoso de de hwa akoti akaso esikyire yade bi tete arthritis nie sasabro nie enemu yade no akoti bi watriti enko ana wanya ani ho problem Brafet Homeopathic Clinic na yemwao your number ni 0244583859 and 0275969414 unya fresa homa we ya we Volta Drill Limited for nyangopo nhyira mo pa no nya mo kese anuanom yade yetunsuo yetunsuo enyansuo nso ni nsuo ni nsupa mema nkwankyefo ebi metwetwe ani nsuo ni bi mfa mawo wanhwe ya yade betie dura no fiefo tafodo ne ada yade kire se wantwe nsupa no na Volta Drill for de o ma hyeda krem fidie no ene de abagana entimuntie ye ba wasase no so be site na ye hunu ba bi a ye betu nsuo no a afidie no ba edwam edwam epaya blom ai ewura sase no ase na akotwe nsukroje ndi amawo enti ufie ho wadwuma mu ho se nsuo adwuma kora na apese oye opese nsuo ne ye de ma unya mo koso me sache waterfall ene bottle waterfall no monfre Volta Drill Limited for Ghana be bia wasase wo ufie wo opese oye adwuma bia no freyen ni emetu nsu papa ewo so emfama wo sa wako fre nkwankyefo ibi ombetu ye problem nkwa na nsuo ni namu a fre Volta Drill for na ye mesiesie ne kama enso mfama so obekuma se ahodo da abanya ye main office ne wa ha sunyan tachima ne doma nyina nso ye won krabata ye number ye 0244 299520 I repeat 0244 299520 and 0266 43 2210 when you have Volta Drill for number mfanya akwadro frewate they want to ask you no munchire mu mfama wo and now we are traditional Dr. Dawood opanyi yankopon hyirawo anuanom ne adofo de wo waduro de no waduro na mom yenka Dr. Dawood papa ne waduro pa odoma nkoma dom nimde no wode adepa e de ache papa no enti papa e wokɔ ne ho a wode hamama nuan hini nubuna enhoma ena emoa ho akwa ni nyina ka ho bi no wode san yade o nyansam ketwa o enti mema sabe mo bema ne da fom bem onzo pesa o yire ntena ho ave na yire kra mi kodwomu akodidwa o yam hyehye ho a wotete no ade na wu wa wote ase akoma yi adwuma na wa wogitum se obema wu na ate ho na wonka ho hwe a oba no obeko obi bere bra Dr. Dawood ho papa ne waduru wo bema no obepagya no amawo enti sesi ya de dom no eka eya apagya papa ne waduru se wo ye bema na wo de obema ne dafom ana brego emunya den eno nso gas ne mpe twetwema me fan krobo na adwone gas ne mpe bra na doctor mani ye street mawo be ginam wate ase wo de kane abesen so amayi ema no amonso mo pa wo na mo ya munya bi makoya gimusika beze kura de amonso mo abre mabamu abu menkasa wate wonso be wo twere ne se yenwo yenore ma yasene nore nhye asase ne so yene etu anyankopon yabode so na wo ntumi nwe hu ana enwoma wo be ma ne be fa nkyan yakofa de obewu bra Dr. Dawood ho wate momra na wonye hwehwe mu mfa aduru nkan wo asikire yade hawo emoja brusuo nie stroke yade ne ho abetum akan wa hwefom bra papa ne bebo wo hepatitis B ananam yade bi na hawo ulcer ana prostate no hawo bam kokoi atete wache sisi yade ene fibroid eno so hawo pa ejeso krapa ena papa ne wo kasa tenten toponko ejeso krapa edane enkane na Metro FM ni wo no sa dan no emu ana Dawood Herbal Hospital enso wo ne number nie 0244 886437 0244 886437 ena 020 168 1717 wunya fresa homa we ya Dr. Dawood obejeso
na ɔne wakasa ɛnɛ mewɔ agye so krapa deɛ na me ankasa madeɛ nyinaa Kwabena Juben woyɛ artist wodrɔdrɔ wowɔ agye so krapa ɛnɛ wie wotie dwumadie no nyankopɔn ɛnhyira wo ɔba akɔ aba maame ho te sɛe ɛno a wobɔ wodin kyerɛ sɛ yɛfrɛ wo sɛe mede akua fantefoɔ dɔm bɛka sɛ akua bentum ɛna ɔbɔ kyerɛ yɛn adɔfoɔ maame wei na ɛnora yɛantie n'asɛm na mmom yɛto nsa frɛ abaayɛ bi ɛsɛ yɛfrɛ ne fuowaa ɛne ne fiewura Davi yɛ a wɔnom te tɛɛka yigya ɛsiɛyɛ hɔ yɛto nsa frɛ gyata bɔ ma baana ɔmaama okay ɛne ɛmomientie maame na no asɛm ekua ɛde asɛm ɛne ma wo baa yɛnim ha kyerɛkyerɛ wasɛm mu na mentie mepaakyɛ asɛm ma mɛbaa ha ne sɛ na metetek ebusua fie na asɛ na abɛmo amene ne tɛ ɔyɛ me sister ba no ma ɔno nom ne ade nti dwuma odidi me no na menim sɛ ɔyɛ me bantimi pɛ sɛ metea no ogyae baakora no so faa ne sɛ meha no so me ho bɛyɛ ne tan asɛ me ho bɛyɛ ne hin ti na afei ne trɛten meni hɔ maba no atwe nseka wɔ mbɛ so na watwe aba momfiri fie ha yɛ me nana deɛ mempene mo mba ha me ti me hwɛ deɛ ɛkɔ no yɛhwɛ akɔyɛ busua na me sɛ ndɛ mepɛ dan na metu na meyɛ madwen sɛ mepɛ dan ti mepɛ dan na obi kyerɛ me esi ɛwɔ sɛ kɔ na maame bi deɛ bɛgye yɛ sɛ ɔwɔ dan ti me kɔ na mekɔ hu maame no na maame no so me hu dako a ɔtɔn rɔba sɛ mebɛtene pɛ na ɔno kɔ sɛ maame meka sɛ bɛtene pɛ wa mɛte na me sɛ ani na mepɛ dan na ɛsɛ wɔ dan na ɔsɛ dan deɛ bi wɔ ha na mu sa na mbɛkɔ me kɔhwɛ na mekɔhwɛ na me so ɛdan deɛ mu sa ba me akasa no esi deɛ ɛfefa m'ani so no magye dan ne saa ana ɔsɛ me ma yɛ sa na me sɛ mekuta nkwalensi na ɔsɛ ku na me sɛ bɛma ne nka mo me ne me manko a na ɔbɔ 30 million na me sɛ mate metua ya me ne me kwa me pɛ dan na me niska ti me de kɔto me dɔfo bi a maame bi afa maame na me de kɔto no bɔ mbosia na me be so de bi kan ho ti sika no po yɛntua no nyina yɛtua na me ne de tu aka 30 million na eduru 30 million na de maame na me sɛ maame so ma me mra na me ba me de be so no see you ti me kwaje dan wie no ana area wofo no say dada bi hu say wo fafa ha me so na me nya nkwatena na me se me nya dan woni place me se fie na me se na ho de obetimi yeti area ha obi a ntumi ntina obi ba na okobi na wotwe mienu bi aboso me na ada na oba ha da wonnim ye wan bi say na wo kwaje dan no ana me so ma na me ko say de sidie ne ade agye me fe so ne a no so na watena bebia me tena stadium no so atena woda nti ama me ntimi anye yi ana osisa ande ekwe timi kwa me ba no ho na me ka sama me baje dan nsema me tetenu wo sa jata pa me na me dwane yo anyo ba beto sibonum timi serew me na ma fam sika ma me na me kopa foforo na nsema no o say ono wonte sa na nkrofo na ese ni di no mo ba omo ba omo mpra ifi o sunu yen kwa na etwa ho ehia omo mpra apra nti na omo dwane nti apra no omo mpra na so apra de oba de bojuma ne apra ma ba sa apra nkwa de a me de mepra na me si yo ma o se mate ana gya me so metwe me no ma ana mbetine fie ti me ko fie so na boy ba akopɛ na ha dan wo fie na me ko kan o me ye mienu nti na maame no nkwa na ayese wo pra oba ba ne oba ho a nso wo mpra maame na ne pra na me ka cha maame ne se be me wo mama ya mienu me ntimi ka se me no be che apra nti maame apra de gya na me na me ma na be de e be pra na o si yo nti na me mama maame ne mpra me ne me na e sore e be pra eti afide me di 4 days na me so na me fifuru mu nti na maame na to bi ansa me betine fie no ntu ya me ka me ko chi ma ba ya receipt bi da me dem wo 50 cedi na be sa maame ne sa na receipt e de ade o say ya light na eduru so na me so me ba ye 4 days na boy na akoto nti nka momo nto na esa o say da bi na ba ne se da bi o say ye kwa ya to mo nti e na ye de akoto light no man kasa na me see you e say do 5 days na maame ya sa ba eduru so na me say da do say light no 50 na me say na maame na ha mo light no mo je ne say o si fear the hobby ni na ya light na me say eno na mo kan bi sa wo say ya pra say ya light maame and say the light no wo to 50 ya tew ti me yin na yin gigi sika no embo mi yen kwato o say wo de for 50 ni bra wo de ba gigi abum na ma say etua na say be 2 weeks ni metua be 1.5 bob ba ko pe me di mi tv ko ya na me di shema na plug say photo na blast nti aka me bob ba ko pe na me say maame bob ba ko pe 50 a esa me hwe ayi de na light ne kwana na me say maame light yi de mintimi light ntimi ka kire maame na obom busia na o say nda kise pe dan ma na maame na akọ pe dan no tue bi na odi tumi na mbeto maame na say maame
sɛ me no sitem pɛ sɛ atete baba light no mentimi ti me nya dan we de me nya aboso me fa me sika no ɛma me na me kopa bi na ɔso wate me ye radio ɔde bɛma me maame de ndɛ kyina ti fiera no so na boso me yɛtwom na ɔsɛ maame mentimi mfa wo dan nto ntwɛn wa abra wonya mai ti me de me de ama han na me ka ɔsɛ maame dan na wa sika na ama me nti ne mpa de dan na yɛ dan ama han na ɔsɛ afina kam de atoto nkrofo no manka yebetua ka na me disika na mo na me sɛ nda kyesa metina mu sa na mom light na jable meja yusu na ba abo ne de mentimi ɔbaatan wankasa nti me kotena am say 3 weeks me ya kwabo so me no ana sister bi so bai maame no so ka say obi abaje dan no mo betinam yes sister fo mi onu so e de ye no ma bai on bai kwa na me ko echi nti ana adwo ana sister no ba ho oba no se ye ne abaje dan na afide ye betena ha na efie ha nhyehyɛ ye ben na wa ha ana me so ha de nhyehyɛ bi enu me ba ha no maame no nkwa na tie na opra me so mentimi ne ncha apra nti apra de me na maje a me pra edwaye no so ye tenant ne we edwaye ana ye wo ye toilet maame ni enka ho nti me ana me ye hu bibia na emom de wa ha ye light na me ba ye me ha me kakra me hu dia me nka na o se na light na do moto ne se na me se 50 na maame no one ne baba ne nukunu tifie ho ne baba ma so te wona maame no so te o mo de na ye flat na da ne hihim to mo mo kitchen bathroom bibia wi su air condition ayi su ya kan say light fridge mienu tv mienu ayi su washing machine maame ne se o mo nyina be to 50 na me so bobo ba ko ma to 50 me no o maka boy n bisa boy no so si fie ha de san de wa ha ono ko no o maka mo no nako nti eja ono afa ne so ko school nti o tuatua no nyame na adom na ne sika sa no woko na me say de sa wo de ko school na me de mintimi nti enne wa ha na sesa sa de ebeji emita na me say amate sesa ade eche no se de makobo fie rama ne so ebeji emita na me see you no de 2 million na me say sika no beji mita de eno asa me de bi so so a na mako ha da nya afa na me beji mita wa ha na o say de waton de obeji mita ti etitima na sesa no so solid na say ono so ompene na light no ne board nto no so mpene nto ndo ne maame no ebeka nti na me sisa no so aba wonya 2 weeks eko 3 weeks onto light ne bi maame na sa be say edru mi so na me say na maame asa edru mi so bi me na de me niska bia wa ho o se woni niska de fie ha de muntimi na ona ne ba say be ye meeting ndo mu di djuma papa na me say ende maame me say me lai ye de efrim me kan ya de o mo ye din o mo nye mfrim na di be 1 week no san bai na me say de me sika ye 30 na me de man na me say na me ntia se me ba me do 2 weeks na ma toilet by 1.5 sister ya ba 2 weeks e twa wonye ne bob sika sister kwa ka say me say me so ma be de ma bintua o say so okoto ansa na me say me de me nya nti e ho na say me nya wa mant light de tan aba me ne maame no entem ti wa na me say de maame yi me line fun sister so ye say sister me kwa me no ba mo sister no ba ka me ho de ne maame nyina e twe light no e wo fie ho ye meeting ye to nsafra sofo mo mba won say maame light ye ntumi ma sofo no kaka sama ame se de mo no ma ne wukunu no light no mo ntokase na mo nya sese bobo ba ko de nka mo tokwa na mo mbisa na sese oni bi o mo se ya to edu o mo se ma ame edu so ti me hwe de ekwa no na me se ifia ha de mi ntimi na sese se me kwa me mpene ti na se me ne sese nyina gina ba akwa ye ne ma ame ne ka light no ho efe de mo ya sese ene ma ame na akwa ye ba akwa ene sama sese no so ba ono so the fridge ene ya kan se fine oba na o sabe tonu nsuo nto ono so tonu nsuo na edu sese no so a na ekobisa na o se me de me ni bi mo kwa sese no aba me ho na me say na say light wo so tonu so ni bi ni aba me no wade a me ntimi light no na me ka kira maame ntimi ko eyi mba na me sika kura me ba ayira no mba sa se dum so na me se mba ye no me sika ayira nti se de be ya de bia light de da ha so yesie me mpede de nti munyi me line frim me hu ya den na me ampa light a me de me so na o sisa na me se han ana omu yi line ne ye de e frim so omu yi line frim na me ti o omu yi frim a maame ne se se me ntimi enjoy light 50 de and pipe so o ma me mu to ase to 2 pipe nim me mu nsuo wo fie ho praye wo fie otenti ana me de pra misisi maame no omo sesa praye ni nyina esi me nya praye emfa mpra enti edu me so ade echa me be plan no me ma mpra na me koye enti me koye na yesi wo mo ba me ma no so wo dem de sa ade no mo mpra na yesi pani ne ka say na de bia ye pra na da ko ya mpra na mo ne ebeku na yesi maame sesa mo mpra de mo beji musika enti mba ya akra na ka cha na me ko fie ru ana wo na me se fie ru a me ba ne se na akra na ka na me ma no se de me se aye wo mo no me mpese me ni ho a mbekọ mo so bibia mo mra me ho akwara de wo de wano tutu no ma hwe ya na akaka bibia de etie nti bibia bra me ho enkwa akwara na ade mama mpra ne se praye na wo mba na asesa praye no edi esie no wo be wo mpla ye na ese be pra light me ka se minti pipe mo mama mbu praye so ma sese esie nti na ma mpla no nti se ase de be ya o free ba na na osen ai wo ba na kwa ye ka se no okabi na ye ya temo story so mu ade ye be bo no ye be bo no na se sa na wo ka de ma me me ana mbaji sa adwuma nto Davi ne ba na eka se ne ba na ye friend say o de moda wa wo for mpra me na ma na pra to ka na me se sa na wo ka de me na mbaji sa contract na fie bia ne mo akotene mo a wo ka se ba ko for ne mpra nti sa de Davi apra ne che
some by papa na me be ho asem de che and they do one some man ampla me a mepra na tenant na ono so bae no ono so se wo bampra to ono so pra ni mu a na wo di akire wa nyina se wo bampra de on de wo mpra no wo kasa na me na ye de akopra nti che wo che na se ga na ampra wo bo so na ampra na wakɔ no so na sɛ adwuma wei de sɛ mbɛyɛ wei na de buro bɛbɛ de a mentimi yɛ saa deɛ na maame no so sɛ mehye dɛ mentimi nkyɛ aplɛndɛ ɛnkyɛkyena nti sɛ saa na mbɛyɛ a monyi mu sika na momfiri fie o na mso mekɔ mato ɔno hu ɛndeɛ mate sika ndeɛ mengye na mmom mepɛ dɛ menyɛ bi a bɛba bɛgye me balance na ɔso wate nti wana mede gyegye sɛ mepɛ dan nti mepɛ dan no mu ana na wɔtwe kuro ndu nti adu bɛyɛ 4 days na maame so ahomakye odidi atam saa sɛ mebɛde bidi atwo fie ɛfom hɔ nti menyim no bɛnyine mfra bɔnten na membɛgye me sika nti ɛndeɛ hɔ kwa mekɔ mbu fika sɛ maame sɛ nya a wɔkyerɛ dan kɔ ɛbɛgye kituo bi dan so mpoma no so da sister no valanda wayɛ close valanda nti mframa kora nyɛ dɛ ɛmfa yɛ ho dan no mu tum na ahokyerɛ nti na mama bɛgye dan no nti me no ma da mentimi nyi ngua bɔnten bɛgye me balance ti sɛ menyɛ dan no bi ansa ma bɛgye me sika ɔsɛ ɛndeɛ me mo na wɔtwe pɛdan no bi na bɛgye sika ti na wɔtwe no kora nui ana me deɛ sister nso bɛte na fie hɔ no nso so edwae wantwi bi da toilet wantwi bi da me ne me mana na yɛ hu adwuma me na metwe bibia nti na wɔtwe ne nui na yɛ dɛn ti na wɔtwe ne nui no na maame na nam sɛ wɔto pipe no mu nti menya nsuo kwanhuro edwae hɔ ɛhɔ na yɛ new site nti yɛntɔ ne nsuo hɔ nti ma bi wɔ otwa blog ana yɛkɔbu ba akɔ no bi sɛ na yɛka yɛ asam no a ɛyɛ bɛsɛ bi nti ya no bɛsɛ mienu no miɛnse yɛ dɔɔso nti menya bi nkoro ɛhɔ nso ayɛ to nti mekɔ bɔɔ sister no punum na ɔgye so sɛ sister mesrɛ edwae wo ba yɛ ma horo saa timi pa acho se so muna yentwe hɔ ayɛ tro na mo nsuo kwa nka me mefro me nsuo won so de maame na ma wubu nsuo ni bi me de o ma mimbu ntimi serɛ ɛyɛ aboa me na adwaye yentwetwe na me nda mekɔ yie me ba ne atena se na ya hyehye adwaye ne se wotwe ne na ade kye metwa na ebetwe na wotwe tam ya wa wo ba ya ɛbɛboa wo no me de medi so timi ka ma no si na ɔfa fon tua na so na ɔyɛ kɔ timi a me gina hɔ na gya me dane meni wokɔ wa yie mekɔ me si no ma ewie sɛ no aduane ma me ma no kwansa me koye sɛ sesa na etwe ma mefiri ɛhɔ akwansa wayɛ de ɔbɛyɛ ti yɛsɛ me kɔ ya me so me kɔ na me sɛ 5 minutes to 12 na me de me fifi kɔ nti me kɔ me ka cha ba yɛ sɛ o ma yɛ nkɔ sɛ yie no me nda me ne kɔ na me hu sa ade nti me ne kɔ sɛ o ma yɛ nkɔ no so me kɔ yɛ program ɛwɔ asɔre nti ya de ɔbɛkɔ na me sɛ ade me hu ne fie ha no ma so de yɛ hu no me ɛsoso me so nti na ɔsɛ mama bibie nti na me nka hwe na me de me gya na hɔ ana me kɔ ti yɛsɛ me kɔ na sesa ne pie na obi sɛ me ba ketu sɛ hey wo ma me kɔ na ɔsɛ ayi me maame kɔ na ɔhyɛ asɛ sɛ wedi atem to ɔkasa na ɔde akɔgye fiewura no so ne ba no so na sɛ ɔne fiewura ba no na ɔmaka bom de ɔmo yɛ hiame na mehu so me na menkasa ɛna abayɛ hyehyɛ adwaye no nso kaa sɛ na me maame asɛm ɔka yɛkora wanka bɔne ana mudidi maame atem se nti hɔ na sister no yɛsɛ ɔbɔwura adwaye ɔna ɔsɛ hey yɛ frɛ ne sɛ fowa akyɛ ɔsɛ wo sesɛn nti na sɛ ɔne akora ne yiyi akora nso so support ne ho a o twitwi no ho na ɔne akora ne yiyi nti wa na ɔsɛ a wo so wa no wɔde ho na owura dɛm na ɛsɛ ɔhyɛ top and now na obe adwae hɔ na ɔbɛto hyɛ akora sɛ nso wɔso wa ɛnɛ kwa na nso wate na stretcher no so wa ɔbɛto hyɛ akora adwae no so yɛn nsamente hɔ ɛyɛ plaster but ɛhɔ ne ɛnyɛ tro nti ɛhɔ na ɔbɛto hyɛ akora so wɔbɔ no nti wɔbɔ no no mimi ni hɔ ɔbɔ akora no na ɛsi fie waba no ɔka kyɛn so bɛbɔ akora nso ti no nso di mi ka ba hɔ nti ɔbɛ no nso wu aba fun wɔ no so akora nsɛm yenu twi ni firi adwae hɔ bra valanda ɛso nti ɔbɛ valanda sɛ wabra wɔnhyɛ hwee ɔsɛ na sapɔ ne gu no hɔ wɔtwitwi nti ɔde ne ba valanda no so na sister no nso so sɔ akora ne tiri yɛn nso yɛkɔ yie no me ma ne bɔ ne ti ɛfiri sɛ sister na madam funu fra brɛkyire na abɛ no ɔsɛ mefa nkora ne mmerɛ no ma ne nhwɛ nti ma ne bɔ ne ti kama Friday nti Sunday sɛ sister ne kyekyi ne tiri hwi no na ɔno so esum ne wesu ne nsa na ɔde ne ba valanda no mu na ɔde ne hyɛ na ha mu sei na ɔbɔ ne so kasa na ɔbɔ ne kasa na we ne so gu ne nti ɔsɛ ɔmo bɔ na nti ekyire na fiero na nkasa wɔ inside wo pie ba na ɔsɛ oh ɛyɛ mabu ne bi a munjai na ɔsɛ yɛ ba na de na kotu esie yɛ so ɔmo bɔ ne twi ne fi valanda no so akɔdu steps a wo free so na wo tɔ esie yɛ hɔ no ne fiero sɛ hɔ deɛ na ti sɛ wɔn de ni pia bɔ ntini o steps no so na ɔsɛ wabra wɔnhyɛ hwee tɔbɔ awura na wo hyɛ adwaayɛ wo maame de emu oni hɔ na wo hyɛ adwaayɛ patron na me wɔ adwaayɛ enti na wo nhyɛ hwee na me nhyɛ hwee why na bɛtwe wo pie ɛyɛ sister fowa ɔsɛ wo yɛ ne den nti na ɔbɛtwe wo pie me patron no pa no na me wɔ dem ɛna me hu sɛ me maame akɔ akɔbɔ ne pum ɔsɛ wayɛ ne den minim ɔsɛ ade nti na ɔkasa a meka bi mimi didi na temu adwaayɛ hɔ nti wɔtwe wo naked do pie me gyina hɔ nyɛ sɛ bi me gyina hɔ no wɔtwe me so ɔde me bɛpia abɔnten ma obi ehumade gyem me ma yɛ mhu sɛ me mu ade
me so Krobea ho me udi na tem ana me pa cho me ndi na tem oba ho no mo ne me ma mi ti sei nti no me asem ase de oye no ho na no ho ye me wanwa so call fiera ne ba ho e ba no ho a no wodi me ma mi atena no ho ye me wanwa kakra na ma me ka ina sister ina oye sa na asem ma me ma me kan kra wan ka bone ti no ho ye me wanwa nti na ma me ka asa oboru adwaye ho enti wasem a wo ka ye ni e na fo wa ne betwe wadwaye pa chon o se me ma ye me hu se mi mu ade no oba e ho no watesem ye se mi mu ade sa no kan he mame sesi ade na asi enti amo aba ha ka de asi ade a ama ba ha ne se omo bodua ne wie ye no me na mi ni ho wan na bodua ayi ntokwa ne si wie ne enti ese jabla ye pata wie ye no na afi na ya temdie na odi akola na tem na akola ne su di ne bi odi akola ho fo ho na pe wo me pe me wo wa ye sa abro ne ade ntem se kasa ne mu no akola su enya abotan so kasa me so me nkobo ahyewo enkoto atadu 2 million na sesa so sha atadu 2 million nkobo ahyewo enkoto atadu 2 million se wona sesa ne sensuo ko gina abonti di bidie tu mu so obodie na si fie ro se ha ye mbodie ho na odi be inside na sa boboye na sa akola ne kasa wo yo me obi ba na wabo me eja me so obo na ma na ni nyina yi moja na ni na yi adam moja sei ni nsen nyina akon abo ne sakromfo na he nyina atwitwi aye ne tin na mkobo nyina yetutu me ehye am na da sese wo ba ye kura me de wa ye senua me nu na kwachima wo de praye ba me na me je so akoto no ma wo wo di ango ba me de na chinchi me na fofo nyina so take wo so mo nso ne mo mam na oba ye wo so mo kuma tobo awura enti fo wa abo baidua tobo ni dua sa na o ma ndane me kwa na me ni won te ye say man no bi na o ma me nsuo ne so hu akwala no obi be ka chen sister ni ho na se mo se bro ne man ka ye kwakon so ye naked na obefa akwala nti o mu no ko ye case e de akwala no ko police station dua no ya dane dua no ya nane me nane pa sho de bi me ba ya na me hu akwala no na ya wo ne sa akwala no ka na supo hin na me te se na obo ma woni mina ayese na wasa abodua na me so abodua dia ende wo bo aba deja na wasa abodua de se de wa na benyam enti nsuo krom de bo se fie rat fie na obi abodua wie 12 o'clock na wanda ne anadwo 11 me be mo hyede mo sere dia ende ne ba na ka so mbebo nte ye plan we ba beduru ye no one hwan na hyede mo ne ma hyede mo kasa na ye se twetwetwetwe o mo sere sesei me de me ne ma sam krom mo sere enti ya na me se ende sa de ende mo plan so mbebo enti egu no ma se de ende duo no mbebo ye no ahonhom mfefe na ebenye wo ma me ni ha na me hu nsu a o mo de bo duo na sa be so ade asa me ntimi nkwadane enti nsuo na ahonhom a mo frefre wo fie ha a mo frefre me ni fie ha na mo timi ayese de ende mo na benya mo me de masam na nyame na me ka se ende nyame betuo mo ka papa wade wa ye be nyame amesom no se wo sister wo ba ye be ma gye wa yese nnua me nu na kwachima me nu na yese wudi me nkrofo nyina wo kra wo na wona ma wo ka satellite ne entua ma me na be bo no take fo nyina ni wo no kra na eka sa asam na kwam se we nya bro nya botere na wutumi dan wo dua bro ni etumi yesa ade no se me ka sa asa na ade chi ne fire wanda me kwa ahemfie papa fo mi no ba se me maba mabobo dua wo fie tomba me kire me die ni mu na fo wa ade ne wo ho fo wa ade ne wo ene efie wura na amfa na nkwa ahemfie tobo abaya adua no obo ne sei me pa cho se me so ya hyewo ni dia ene ma me ne be man dansa na maware se me ne be ma dansa na maware dia ene no boy ni kurom nsuo nsuo no obo din obo ni kurom nsuo ni din ene ofre nsuo ben bio antoa enti nsuo a odi bodua de ni kurom nsuo ena antoa de na apese enye ma wo kanope opese enye den na se de mo ye ma me se onda ni dua na akran so obu ni mase no me mi fra yimfi akran papa so fra yimfi nti abapata no be adware a obe adware de e wo be adware na ukotwe obe afri adwaye e de ne ba bonten se me ba bebo no e de nkura sesem nie nti amanfo nyina hu woni fiera no omo ya no sidie nko a sabe munim twesuhini munum huni hwe mu twesuhi hwe toma da wasene wo fo nyina anim obi kwa ka se na hwe da mu didi agro wo fie he sei na sidie twetwetwetwetwe munum aguase o mu fifia ha munum aguase o hwe na da bontin sei mo se munye mo se munum chese tan enda me kwa da wo hu fie wo ndwale fie wo na keka nyina akere me gina so watumi kusa me pam cho ka ye asem na no wo ka di obi kanti na wo ka sa nti mo mfa nche akwada kama sei na wo kwatwe akwada kama wo ye pie ama sebe odi na deje ebeto so de se ye nyane sawo atia ado nkobi nsu na akura ya wotiwe wo ya akura afon akura ya wotiwe wo ya akura afon ma mi kire mi busa nyomma we de eye maye papa na se manya ya esan dane mi amane hunu wana bo sa anyom na ja
ona anim maya papa na se manya ya ebo adali mama nyune ebo maya ye ni amani una mepenesa ebini o me kwasia na agi mi dwan se nyi ni dwan a se nka afuru kromba pra ya de bank o nyi ngoton enti na odi mi gina baabi a o siri min se wo kire kwasia nso duare a wo koda kura netua na no na bo agigiri nsu eye na so na munsuo nani a amanfo nim se wo gini nsuo no na mom ni na enu asie ntia saa ne nipa te se nsuo bi fe nipa muntie o wadom na yinu ono munsentie ebra ne ho wo no na nso wo papa mayewi onua se wanyi maya ni penue yense midin ebini o ebinie na Krobea na ka na sem se eje penye ayo midimi nso mi dia be ho enti wonua kai da bio na wan kai da bia di Asem Beba nso mi di mi dia be ho wow enti kai da bi me kai da bi nti ene drum na da bia se ya me de na nabi nso ba no na nabi wo hote sei akora yankopa da wuruma na nabi na duro ya wode ba fidie yi so na nabi go heba mixture ene ne capsules amanfo sha ase no ye sebe woni ananam yade awon mi ankasa mi chebi wa fidie yi so papa bi na sem wo ka kire me ne se no wo sisi yade pa na wa ne nko enso ode aduro ni nsuo no emmene topaye no sa sisi yade ni se tufa hen emmemfa hen ekose hen egwa ayira waduro no na nabi bodwuma enenso ye benada ya sa hia enawiei kanuo ne ho asem yo da na Krobea meda wase na machia watiefo no ahwefo na duro ni de adanse ne ensema eba ho no mi ankasa ya na agimi nsem minu aba akwa ya last of frame free tech onde wose ade da ne nchen tese odimi nanten wasara kofa nti de bia gise nkola ben no onuma duro no da wode duro bi tu no dum ne nansa so no frame se watimi asore adanse kese ma me de bose tese ohu de on kankere me manse ma me ko ka kire afoforo de me pa no obi buza ase di nti na de na we ya watimi asore no wa kire se wonum na nabi enti se duro we ne an ye kan se ya obi be ka se ate abre na so obi num bia o frame was hey na nabi udi kasa you so kasa e broso man chase yeah because of say ukuta duro sure na no ma ba ko so frame was so free was obi na de otumfo mpanyimfo ni bi na kire ne ma no koto aduro ni bi was the prostate was so dwunso san na pan ka chense wa kire mi ni ya nti was won ba duro no o frame was hey papa nyango ponhira wate na duro na wo nipa na kire me no nam se ne wo de nipa na sia wo de nyame so ase obu ha wo nya de pa wo nkire nipa wonya de na ya onka nkire ni nua enti obi kire wade ne se boa wa na wada na se sure enti na nabi na ye ka ho asem no se ya sa de ya bubodin ya kofa ni kofa ba nyina ye enem yade eye wa obu ho school time eye na che obu ho a eye no onde wose otuti onde onu onim se ko na nsoso se nkoi na edi wunya obi wo ho odwunso de bebo mutimi ye ne yankasa oye no hwie nyeyi obi so die timi hihye no ka se pepe na nsa tie gu ni padua no be ma ho oba etimi yi enkabone efiri wase enu maduro no lady bi frame wase na nabi aduro no ma no nkoto am yensa enso no ba na eba na em se wuntie me afidie so yi ase aya me ka che se o no maduro na fa pad na pantela na to pantim no eno no eji nioma enyi fi no was sa because me no bade na eba kese pa na se ye ete se wo de srade nam ana se nam atu jaso na sade no enye eyipie
ebe chinta manaka nam papa no enti sare aduro ntie wutie mi a enye yize se wonom ya kukuro na ade na ebe yi fi na firi o dipadua mu no because of say wonom ne se yade no won watimi yi ensa rashes egu ni padua ho ana wo ba ho onuma aboze ni nyina na asahye enti wutie mi age me number no me number no aye 0549 99 92 53 0549 53 Misraw aduna na bi no enye na se ho odin pa de ehun nye den sa okay enti misraw okọ na se obi e ka kire se na bi no de asa na mom no gira duro asimasi na so ye adwuma kro na woboa sab ayino omom junto nduro no won pese sika bia bebe na nima e be sa akọ sa de na no mo hawo nye nipa no kita aduro din no de ba ubale zo ni bia no pese wo ya ma wodu foforo ade zo ko no na sa mo na ontimi mfa masebe obagiri sika fi ho wahye enti mumma sa de no endem trim titru abu kwafo na ye sa de no abu kwa heba na wo ho ni bi okwa wase wona na bi no wa shotro ise so baka jo se connect na obenya bi no pese wo ya agi sika no so mamu waduru ye beta pa wa show na odi gini pani sika enti wo kone se wo se na bi na sa kwa another store another shop kwa obenya e mane mfa du foforo bi ma se wo magige nkrofo nduru aya aduro bo kra na FD improve na e woda he kona no wo ton smuggle tu kwa was na bi ni bo tijuwe we se ni se no odi aduro ni bi ma so timi so matie fo pa wo kone se na bi ni bi ni ho a ko another one okofa bi ba okwa obenya bi enti se be ma ana wo ba ya ndam yade hawo oba wo pa wo obi wo hode de nse wonde onyinsen bi a 3-4 months na say ya o yesi akwara ni nsu gina me se wonu maduro we epia fin efiri wo ye ehokoro wo bunu mu be ma no da ya obenyinsen sesi a akwara no zo benyini mini aba sesi akwara no kora no ba no wana ntamle de wanante wakasama aduro bia ya agidin wasi aduro no manoma amfa obi ka chense onum na nabi ni bi wo abaya wo se ni ba oni baba ne manyina e mema ni woni ni kunu ntam krate onum aduro no be ma ne ba ne ho dakoro edem wanyinse wonye o so wa ba atom mesi wo hu de wonyeme wo se aduro we die obeboa me ne yabo hu dawru am se me da wanu ase wa ba ya kama ntimisira wo pa wo a emfa nhihye adum ni adai obo ha o yade a wonu aduro ba komienu ne kwa wose ne ofiefo na yemi da hozi obi yade na ha wo oba besrew numaduro ni bi obenyinsen se de nkrofo ka no so wodi adanse oba pampa wo ho be yi pampa bo ne efiri ho oba kwankese abeda wase kwankese twero no kura se kwankese kura de ko osayim kwa hia no ene no konkom ene ye de gi ade no ye de gi ade ma me ba ko ka chem se maduro we de nkeni kwa se enkwala na omu eni kunu de nke ton ma wo na se wase duro we obi num no de ba kunu ho a na se de ye homework yi ma me no mfa maduro di agoro homework yourself yes nunu maduro na nka ntwom be ma sure de be ma ntimi hye obo eni so sure timi sraw oba ya wase how bi wo ho no o de numaduro yi bi na hwa de ye di suo duro no ena no to paye no fan ma no pa mienu onwure mienu oni be ma ni di mpam gro so ye wukunu so ye wompana mo nyina mo nom de hwa de be be bo ho na no hunsuo no na asɛn ontimi ne oba nyinsen odo oba hia na nsuo na saa ba abonten nsuo ne sɛ ya e ba saa da ntimi suro saa ha obi te so a num na bi go he ba mecha ene ne capsules no no wukunu mo beto badin me nana no bebre me nana no nyina mechia mo me nana no bebre o ma no manyinsen kroi bi wo o de ko mampon kwa no so ba bi aboaso zongo ma ba ko so oso waya for 15 years na yire brampa ho da etu obi na ka kire no
bi na ka che no say aduru we de oyiri de ko mi wo mahu obi a wanom aduru bi efe na bi enti ko hwe aduru ni bi akira kwae ene wade me number man do frame me na ma no ko aboa so simple ayo simple pharmacy okay no sha asese no aduru ni bi wanyin sei mai no was it wallahi wonim sa aduru yesa akom me say na ni aja oh was it osusu se honhom bi na edi wo yade how yade wa wo same krade wa wo ne banachi on the case krade a che dada same wa wo na chi enti misa wo pa wo a tutumdika ko hwe aduro ni bi aduro no wo dwa so ya to apeten tie de ana ba bia me ba ne ba bi wo ho a meninim kakra no na me da toto afidie so fato na wo tia na wakwa akoto bi ansa na me de ba bia ebi wo na kakra na meminim no ebe ye ma me sa fa number no to framam okay number ne 0549 99 53 abro ko piefe tafu ni road wo piefe ukọ ho a ehọ no pe kia kora wo binya piefe wo bebre apidank wo bebre misty heba wo bi korena heba wo bi fred mens wo kewo onso wo bi dani heba wo bi coastal pharmacy ya wo kajetia pampaso wo bi be kwai fo mo ko fojo heba ho so ubenya bi ho tepa fo mo ko adumura ho tepa adumura and tepa krona Mr Michael o mekom nche ho Mr Michael mekom nche ho so ko ho a ubenya bi ho go so ja heba roundabout no so ya ja heba ko ho a ubenya bi ho and go so Jomat pharmacy ho so ko ho a Jomat pharmacy ho so ko ho a ebi ho nom and go so mmem Rita heba hosu bi ho promise heba so wadum okwa obenye bi ho ena abuabu number 2 Tofik masala chini cha ominia Robert hosu ho okwa obenye bi ho asafo have me pharmacy ewobi oboase smart heba abua kwa osis okwa bi ho so for like tenatet heba abrepo junction arms heba ena tafu Methodist aswanda no ho top amazing heba hosu bi ho ahojo okokumase FM ni ade hye FM ho hosu bi ho ena new adubiase Mr Obin drugstore hosu bi ho new adubiase Antiama drugstore hosu bi ho Kodongo living home heba hosu ko ho police station nachi Kodongo police station nachi ho hosu ko ho bi ho ejuso ampa me come for your healing heba e wo bi ena Tap Junction KK anaze Jurponia pharmacy KK Jurponia pharmacy na Jurponia kwana no sister na oton school bags no na na kua onsusu obi ho Swami Casablanca pharmacy e obi ho kunsu Mr Amwa oben kunsu ahimfie no also ko ho abenya bi mankram so ampi dada no also so no na pharmacy na ten store no na heba shop no also so ko ho a obenya bi ho nom ena anwonaga yene ajosu ozinzim heba anwonaga fo mu ko ozinzim heba wo jene fo no nche ho also ko ho a obenya bi na nabi aduro no nya adura no boden da bi edu ko dwaso a ubetimi atododo apebia no wakwa akonom na ate ano a topa ye ni him ya do obu ho ate ano ano o sa chini pe topa ye no ehye ho okay atiefo pa ehye ho wote ano na wuhunu fanso no no topa ye ni mienu anopa mienu anwumre oba wo mense sintimi mba oba odwaru bi aka uti ho na bema infection bia edunya ebe ye ya me de ma woni na nabi go ma me number ni bio na nabi number no e 0549 9253 atiefo pa me de ma no asi na me ntia me dofo pa ma me sewa ya o ye fufu e wo magazine mo 21 ma me sewa mo awradi nshira woni asibi nyina ya da se bro out of 4 sabri na bia sorry 0549 999253 fresa huma wi woni na bi nkasa na dia wonti asie bia na awie na onchirichiri mo nso mfa bawo na mesre mo simple plus brand no eno nso wodwa so onuada sani a wutie mi a wo phone accessories ya mekamfo amawo se no ne de me maso ahwe
ɛno nti da bia metena ase a mekɔ ho ntirintiri medidi ho adanseɛ ɛne Simple Plus phone accessories ɛne wotie mi sɛ wopɛ iPhone, Samsung ana Android phone bia charger ɛnyɛ Simple Plus deɛ no bia mentɔ me wantɔ papa ne preko a ɛbɛsɛ wo phone no Simple Plus na yɛ papa ne preko tɔ papa ne preko sɛ wopɛ power banks wopɛ batteries a tɔ Simple Plus deɛ no bi mo a mopɛ hands free earpiece, Bluetooth earpiece, neck Bluetooth, any headset, Simple Plus, deɛ no na yɛ papa. Yɛwɔ phone covers, iPod, any protectors. Phone accessory bi a wohia bi asa wopɛ bi atu atɔn. Ana wopɛ ne nkronko na watɔ no. Bra yɛ nkyɛn. Kumase ha, sɛ wogyina KJT Dubai G2 animu hɔ a opposite KJT Dubai G2. Ah? KJT Dubai G2 ne nhwɛ animu pɛpɛpɛ. Abrosa ne esi hɔ no. Fobra ne first floor na Simple Plus aso yɛ baako hɔ. Ana bra KJT enka ne baabi a KJT atɔrɛt dan ho no masalachi ne nkyɛn ho no Simple Plus aso yɛ baako hɔ. Wo ya yira ana bibi na hia wopɛ sɛ ofrɛ yɛ ne a yɛ number ɛyɛ 0244 59 0374 0244 59 0374 ɛna 0241 70 9636 ɛnɛ da sibre Imu Plus capsules da sibre Imu Plus capsules da sibre Imu Plus capsules ɛno nso yɛ duro na sɛ duro wei ɛyɛ duro mu aduro ya wɔ nipa da sɛ ni so nya bi na sɛ ɔno no mo a ɛboa ma nipadua no egyina brane ɛnɛ hwan na etie mi ani mogya ntumi nante ye wɔ nipadua ne mu wo sɛ nipa kro na ya na tititi ya kyekyeche wo no wo sɛ nipa kro to de bi a to asinti ni twetwe wo yɛ adwuma kakra bi na wabrɛ wankasa nipadua no bɛda asɔre kra no untumi na abɛsɔre nso no na honam yɛ omrɛmrɛmrɛ na wabrɛ pa mesrɛw kɔtɔ da sebrɛ Imu Plus capsules sɛ wo yɛ ɔba ana bɛɛma na wayɛ mmerɛmpamu a sɛ nyɛ mɛɛma nko a na yɛ mmerɛmpamu ɛma wɔ ma yɛ mmerɛ examples ukunu bɛfo akyi examples ɔbɛware foforo aka ho enti sɛ bɛɛma ni si na wo nso tumi woso a wɔteka so wati ase enti kɔna kɔtɔ da sebrɛ Imu Plus capsules ni bi minu aba ebe boostiw ama watumi agina brane inversions ahodo adokrodokro ni nyina no ebe free ho ama ho atɔ ya wada sebrɛ heba mixture na no de sɛ wo yɛ obi a enemu yade paa yi bi awo a waduro nie wo yɛ obi a sɛbe wo nsabuo mu no problems nkoa na wo namu a waduro nie da sebrɛ mixture wo dware wie na wo dwu ho bema dwonso tumi taa wa ya so ya wo ntumi nyonso kakra bi ko na so obre o kɔtɔ da sebrɛ mixture na duro de bɛboa wo ɛna da sebrɛ blood tonic no wo mogya taa wewewe ya bobɔ mogya ma wa hwe ya da ko de Asem Beba o wakoma ɛyɛ adwuma boro so kyese mogya no ebi nim wanim nyinaa yɛ ho ya wanum ato ma aduane kura wo ntumi ni tɔ da sebrɛ blood tonic na duro ne ye bra Otec femfia ya ubenya da sebrɛ no bi ato ye no manie gina frɛ yen sisi ya ɛyɛ 0535 01 0442 0535 01 0442 and sister spices and one ye de ye nuane and wo ye oba bema na wutie mi a kai hye ne nso sister spices ne de and one ye use kire say 100% natural ye wo good flavor, fish flavor, chicken flavor, stew flavor and beef flavor wutie mi se wo be di spices a medin ba ko pe ye mra wutrim sister spices eno na ye natural o pe ne betem ana dodo ato a o ba kumase adum pampa so bi wo ho PZ Roman Hill so amedwom bantima dwom ba bi e ton spices bia wo de onya kwa kasa me per sister spices ya ponche na ade ye waduane na no ato good flavor no fish de wo ho chicken de wo ho de stew na beef flavor de nyina bi wo ho enkran wo kosi bi ni o kanhia abenya bi ye number ye 0243 53 5025 and 0279 140 940 and a 3P garlic mixture nso yedura piwak natural health for na diaba the draw we nipa da se ni se wunya bi na se wo bobo a all the time u feel very weak unipadua ne moja ntumi flow yi nti wo breto de bia na ntumi tatai koto 3P garlic mixture
wunya bi no no mo a wo sasabro ne wa hotutuo no dwent de no ni nyina abekọ wo pressure nyina ye wo cholesterol wo soro wo immune system ne function yi a 3p garlic mixture eno ne wadru bra misti ye ba kolina ke ba da ne heba ne ba bi eton no bi abenya bi frɛ yen wo 0248928824 ena 0201000021 Eradi fie heba center Dr. Mankwa ne dano enuanom se wo ba kumase hakronum bosie red park a ɛhɔ na Dr. Mankwa Eradi fie wo papa yi wo se eye natural ba bia tokro de bia no ye de aduro bewura ma akoyem wadwuma enti mu a enemu yade tete mo no momra Eradi fie se wuti wanya hawo wo mu a papa de aduro bewuram aye mu adwuma mo anyu ahoto mu a emujabroso esikyire yade osa etwere yade tafodo stroke yade muntiri mu twetwemo enemu yade moye mrempam ana mu nsabuo mu nye wunya ba bewura Eradi fie ha obenyu auto wate doctor number ye 0241 09 3915 ena 0549 20 6633 oba o share dwaye sani oni maami tie na me maami ni ho o ka sefa no honam ka se de wa ye de ye betwimi pie we de ye mompa ye pa so obi anyina ba bia amfa fon a record e ho ni misuro obo agra why penra ye to nkrama fo wa no ene davi nyina akra wa afidie yi so kire se enei yante won monka into the just a minute akra mate davi na ye fieru anana davi asem ni si wo fie ntimenka se wo de wo nka ho eduabo no koso wo fie ntimenka se wo nka ho entokwa no koso wo fie ntimenka se wo nka ho awura no kura se wo kura na wo ka kire wo mo se wo mabu no bia eye wo mo se ye twena kwa abonten ama na no den no bia hu se nea na daja ne ba no ete na se da bi mamonya ne saa ntia kire se asem unimu ne santi ene yeto ye nsafre wo efie wo so ye ofie empani se sa abro wa behwe ase wo abobo ano onyo na asum no na nso wudi mpamu da ye ka ye bebo odin enti davi ye hiawo e wo fie ha afa ya wura no se fa ne sai fowa se na wunimu a wo charges ni one bro no kra de no de aposifo e wa aposifo nso nsem asante memu ha ye modua eno ya baako asante memu ha ye mpa wo ba ho e wa abonten eno so ye ne etaso mienu e ma ye nhunu wo ba ho adagya empo to ne pin ko ka sa asem no kra no a ye mpene so enti se watwe no abo ne ho adagya enti se wo mpa asem a eno a ye to mo nkra mama se muti ye se mantie se ye hyemo ene da bai ene bra enkosi efiada mo efiada ye hiam ofia anya saa ye bedi wo manim na ba bia wo se ye de kɔ no na ye de akɔ se be ya awurai ne ho beto no na wadane ne dua na ne ho nso a wo paaye no nso so wasiesie ne ho e de ama no enti davi wo na ofie enti so ne nsa na fa ne bra anya saa na ne kwa se ne ba na unya ne frɛ no no davi ba no efieru ane ba no atia se ye ne nana efieru ane nana ne ba no e kire se davi atia asem yi ba wo de bia no onim se ya fidie so onim se ye Otec ampa se de Otec ya enti ehia mo fie nyambo a efiada anya saa de a ene eje se efie no mutu firi ho di fira sante mamu a dasie bro maame ona oba munhia ye o kire ho ne mu ni nkomo bi adofo areho kire se asem wi ebisie areho nyaminsa wom heba center abrewa basna de ba mi wosi wiase se wo ba na wa anwo a ho emobo enti oba bema awo ho aye den